yetio nana Krobea I'm more fire kajagum na yetio Pramoto adehye ensemu bia yabobɔ no yatodi kase awiabri ye de besomo awiensemu ayede bremu edoso ne edi emu akotene ebi ense ehwehwemu bi akoso ewo Ken West Siapon no emu na womo ene Port Harcourt University wo Nigeria man mu enaje aba beto dwane nti a wo ba wo man mu akansa yade asodie Eljonfo yebekwa epoe mantemu wakum mabrantie bia wonye mfinhia no aduanan ya de atogatamu ya posifo kyerese wodi akire na yetinipa wodi samu yosem no Saboba Senior High School ena babeto edwa se womodometries ne baako eja atomu ema sabre ya yakasai die sukuni abofra baako afrimu yebekwa nkran ne nkwadwo NY highway ye no branch water forest no Robo someone say cars awro no ya wo mo sanso kro no tipa track bia be bomo makas no dodo no na say ye na wokopiemu ewo kentampa dumjan jumekuo no panyina wono na eda no ede atudwasa sabre ya wopei agina mui adehye enya hweyie sane be ya eja hyehye no wo mo yo mafemu de no wo so boa ema bibibiada akofom Eljonfo kakra ni afrobina ka ho awie ye gebre ni akenkan ya Asem Beba Dabi kasebo edi asom wo mo wi ahotenfo na yebo wo wabaso se wode telefon kakra to yeboto mu ya gebre bekenkan kasebo ndi aba wo perfect series mu no a na mekai se ene eboa mankora no kenkan no konkan wo mo adwumu bodo kupa yenkenkan ti asenti sie mo se wo kan no otumi ate ase GS na ka wo mo atimu ase pa wo ahoro Europe no a edi aba monten so English language basic one kosi Jesus free no ewo ho o award people kejuan kosi basic 6 history of ye Ghana oban ya bakose mo rodon akora no kenkan ro hunu de akora se brekura asasem sie do wo ho ye wo RME ewo ho ide so mo sanso na ye wo computing kejuan kosi basic 6 ya eno so akora no so kon be fa so obo computer no adwunu be ebebom ubedwunu awon ti ase da creative arts so ho basic 1 kosi basic 6 science ne maths nyina perfect aye do sonko a ode aba bo mo wo eye na sirwa kosi KG2 don me che preschool nkoda no ye wo numeracy edema wo mo language and literacy over creative arts phonics computing caliber and writing ni nyina eye perfect in sound no bia kama tinkura na wo mo kan perfect no wodi afoforo ne toto wo mo a awurade a that say wo mo atwo mu kura ye wo JHS one kosi free no a English language ya yodi ama wo mo social studies RME afia timo ko exams aforo no de ama schools enti wo ye proprietor headmaster ya no ahye no so teacher ni hye no so terminal exams midterm exams mock exams ni nyina brujam de taba mountains for Kumase ebuto jembe station no ankranso dan so ma first stop da be hu a chair kwan number is 0243299938 and 0540755465 adwuma no abechi erunti wo yo cheche ni a wo kire physics chemistry eni bia ade a wo kire no we nko anam timi kire ana we na minim kire pa yadu ko US abrochi mamu number de twudwa no afa afi ye penani eni wo mu a wo mo ye construction workers awro no plumbers welders electrician mu nyina mo so ade mu ko Romania number is 0244213187 and 0276221939 Youth opportunity and transformation in Africa. Youth Asem Kancho said Jumana Pi Live. While Mamontiti na wubia no abo hospitality industry baby better when it you wa baba be showa bajuma wa housekeepers waiters afi man be receptionist cooks mbanwannuane security personnel mu nyina mu die wom wa boa mo munya titiye ni bia hospitality industry no baba be shemwe training no free wo san benya train skill la wa de be ye adwuma ensan adwuma be boa pa abodi nkrata certificate no ye de beta toward ya we be dia dance se wagen titiye wo bia ye sei na hospitality field no wo dia bobura ba bia kwa pedjuma wani je hu de hye bi na apeso obesua bi ye wi ayaboa no ama na adwuma ni bi de ye 0501 499 432 0501 499 432 ado de ni nie
vitamin ne ye aduane akasankasa oba Ghana wode ba ya ye so mu se ye nom no emfie duonu nie ye nte won masembo ni biade nti wutie me na wo pa no de kama na ne abusiamu ni nyina da no mu a ma ne nya vitamin ne meka ne se we mpanyini no nkwada nom ye ma ne kra boa nom emom esipisita sanse omega 3 6 na calcium no ahyemu ma se twunti ayema mafra panyini won kwan kwose ba bi nom ya ma akwada ne bi na onya nome kama nyume kwanta roma na ebo so yesene na awie ensema wodro ne nyina da ye de abramo asomfonom ne yemienu medin mami ajuwa nyanta tando menin Ausunaba ohene kwabna boaten fikase bono emu ensam eni Asem Beba Dabi Asem na nyaba ne senti ensama wodro ya boaboa no sekase awie ye de abramo ye hye ase Kwame Nkrumah suapon no ene University of Port Harcourt wokọ Nigeria man no emu a won edi won dwuma ewo ho aka bom emasabre ya ye kase won ma basante mantem ha enya hankwa no mo ba ye won sankru kopie mu ewo kofodua engrabubuni mantem ekọ miaye bebre temale ho ai no nyina ka ho ne won ekire ne se won hwe eniama bia na niama bia yedi ekọ yeyemu a ede yade a ede kansei ebreye na wamuhwe mu a wamuye no ababeda adi ese omayimu enama wodo ene ekwanya ye faso edwanam no etoto no chemicals ahodo ye komuo no meat no eka ho bie pa ena ene cancer yade enje ne home na pa na wamufa kofodua tamale ho enkran ene kuma sisi hu a wamode na mawodo bebre nso asi ho ene aponche na munie edwan die nie enamo bia ye kunu a ye toto biada wamu yi bebre enom fa samples no mako be oha ene aduo wotwe eka ho eka bom wo hwese yenye hwemu na yade ye cancer no ne eku Ghana fo papa no yemfa emu hwemu no emra metudwa wamu hwemu a wamu ye no aba beda di se chemicals enkrofo bebre no a ne wakunam a wodwa wototo no no wo mo kira se ties no a ya de kumwa ne de toto ho no eno kra de eye dangerous papa wuyi gas cylinder ka ho na yi cars ties ya de ehye emwa yi e de toto to mo ho no a chemicals no mo kira se ties ne de ya na chemicals no ano de papa ewemu a wono ma ye no aba beda adi ama Ghana fo nyina da ene ye hu a ye kenka de ama mo se substance bi e waters ni mu a hu pa eno enti ena omuyi gas si ho omuyi tas ya de toto ndam yi asi ho ena afi enua ya ye kofa wafuom ni nyina da kan ho agyi ni nyina kan ho no wo mo ka che Ghana fo se se wo be yusum pa tas e kan a ye hye buru na emoi dem ye se ya toto ho no anu odin ya de ye nya bom titu ne cancer ya de no eni nyai pa enti eno mo fi Nigeria man no emu bai Port Harcourt University eno ambeka Ken University fo ho a won ma ye hwehwemu enu nti won besra se anka baya gas de ne de yesene ni nyina omni gunsan ye chi no eno no wo han wagwom no ya ne bofom ese de yehye eitasi ka kwaba yesi egadam ne de totonam ende moye pa enti yehwe ye hu so ye papa titru ene enam a ye ku wodom bebi ase ye ho ne kakra ye toto kakra tas ya ye de tumuo se we de rubber tie ase ye mfantum enye nsunsuanso de braye no nya nsunsuanso papa ebebi ase cancer ya de droso nyina da ihwemu aba beda di se ni nyina eka utitiriw ene enamo no ya yedwa ye wie ya yesi me watai bi da ha ma me mfa soja ni yemfa nye emoa yen wa mo kire se yentwe ye ho firi hu nkebe ya LPG gas no ende ya na poison sam no ya na ebofom enti wa motu ye nyina da ye fosa nkebe ya ebeya yemfa ye ni nkwa gas no hu ni yenyisu ni mom danse ye benya ta koba bi ya se emfa ka koba yi enke kan so mu a we tas na say ye de beye enam ne ho adwuma emwa yen entuom besere cancer no eba soro wo ye mayimo ihwemu so ma na ba beda di niam bia ye fa so ye benya wo mo hwe nnuane a ye di titiro ne nam no wei na emwa ye entuom dia to dwa se ye nyina ye ntwe ye ho emfiri ho sane ebeya ya bo ye ho ban no na ya de cancer kokurami wo mayimo ye ya fa modie biada aboa na yetumi atwe ye ho ede afiri ehu
Elson for Gen Toss, mo penhwam ye kwa puemantam sisi ye na puemantam nsɛm aba besie no ɛya brofo pa na wakuma brantie bi abanye mfinhye susu sɛ wo be mfinhye no aduanan ekofo dua wo mu afusie ye bi aye wo ho enchen ho no akata bi a wo ho na ye hyɛ ade akyin na ye nam ho na ye tu ani a mai na ɛda hɔ yi boba Facebook no so a bia ye ho no a ɛdamfoni no etwa go video so awro no etwa go ho am ejese mu no da gata no emu na gata no emu no edam no kire se enye 3 days de emu no aso wada hwache sanse pampan ye firi mu afiri ase ya eba da hwa ene wo hwa ase ya nkasa na yamana bofo Michael Akrofi ena nsem yi odi akire wo bra posifo ba yo be ye gyina na wo no mo na to kese Akrofi wa mane bo na Akrofi enti once na boku no se aden obo ko hwe ho no ma tese nipa a oba wo no bo so menkunu na eda eye efem a sebio ye twitwa na ni mu na hyase eyinka na o hwe so na waye na wo msusu se nipa bonfo a omo ye ne dom no omo ebom tumu posan ko mbe hye no krampo aka ho nti omo sesa robbers ni ade ne ntade de ku ne ho etwa tomu na nso wanhye nti wa bra posifo a omo wo kofo de afija asa commander young edoma no eti asemi omo kupie ho no na mpa nipa eda gatemu a yetwa no ha na omo susu omo san prim ne kan ma baby awro ne baby omo ahyehyehye ni nyina edeki eno omo kabiri emu ameno kasom da koma sedu was in Joseph Hospital say on shesa emu no so na mre esem no ekusan fopa na wadan edi amom na me no ka se de enya ade omo hu baby a sa nipa no efi so omo ye ne dom ewo baby e no mbegya ne to gatemu ewo saa abran kwanta honom ka filling station e chi honom ana se kofodia ha ya e na saa de bone fosam no esi ye ne nipa no ekugya ne tumo so fin form and the police for entumi establish ana say e hu baby a adekotie no efi na mo omo tumi apprehend nipa no saa bia ya making e kofodia kasega akwan so fi abran kwanta TDL runabout ABC kofodia traffic police traffic light street light and what are one na enye duma it is a 22 fan esum kepisi esi wo ho no so obi ye bono wo ha obi ani ho a se otekem kwampo betina se okwakoboa debi e ho no mu eye tumuntino obi a emfinti ni paponefo eye bono wo ho no ma enya ade a obi a betumi ehu no manyo mu tedidim to eno na musu se nkrofo ne take advantage and as abon so mo ye obo so mo ye obabiom on be jato ho no se ne be ya emu na ebe fe ana se ye hu akire kra and the police for ya o makotebre emu no to mo kusu hwe busuafo ene akire Eljonfo yana Michael Akrofi ase se wode amanboy free proye mantemu agrofo semu a wode ebre yen se sabrantie sabre de wode amiampa no de etoa ensiedo na yakwa kopie mu ewo esremu mantemu na Saboba Senior High School eho na yakwa kopie araho semu a efi ho eba videos ahodo ni pictures ahodo ewo mu nyina da yedbegu Facebook no so tech 102.9 wa baba be hwebi ni nyina da ene se girls dormitory a ewo ho eja atom ema sabre ya yakasai de student no titu ene ema ne bebia wono da akwa ye ensemu bebre ewo Saboba ho amane no kire se eno da adesuafo no wono ho a eno amotene eja abo na de edem wombo bedwane wombo fom squat ade no mafa wusika bi na wo ho no afa de ade chia be hye no afa ne ne omofefa bia na emu arehosam aba beto dwa ene sadesuafo ne de wonim nyama bebre no a ena sabre ya yakasa de ne nyina da asaye na emu arehosam ne nyina da aba beto dwa ya ene akwakoye den dia masukui ene emu empanyifo ene se odisuani ba kwa wayo oba sabre eja no ekoba sa ewo ema ne dormitory ho no sabre abaya no wafiri mu waye awrade adia womo echese sadie na eja no anu odinti no fayafo ba ye kura so mo ba bebua na won medum ne kura no na kwakoye dene dia ma wonom se won bedum gyantie dele ya womu ya ne so disuani ba ko ho nipa mro ne de womantumi anya ba ye e ma sabre ya yakasa yi watina no ewo ensie do amane bo aba beka yensa e kire se fina
Iriemo Mapagana Police Service Wamoboa, Aye, Ewa Asemi Ehu, Aso Wofrihi, and Abusian for He, Wamabua, Afrabusian for, na one to be Biada at one menim, Ninada, Wamadia Baba to just say, near Fababa, one dear, Adia Bia was yet to be a better nemum, a Quaba San Wadane see ye, Yamotama one, now one Suku no and Casa, na near see ya pote pa, Baba one and few crowd what did in one some bidia. One at me at your baba battery and Menunti, and no any Arahosama Copiamo, Saboba Senior High School, Northern Region, what to and Rada, or the Sieni Barco, I ran in Quajashi in tea. You, Eljonfona, Yan Twaswa. Achimota, Nenen Quado, Bianca Achimota for us, what one. Put when Yatra Julu, Horno, and I, a year highway, no so hot one. We were doing almost a card, Swan, crack, we qua, now we are by we quad we are basam. Now, some for Froya, SC4, Aya, Professor Mobre, the Casa of Bronubia, and I'm going home, Crass, a Cassibi, Crabeke camp, Womuti, the Apipam point yet is I say, track EB, oh, number no a GS, a year dash 6205 22. And Kia morning, a EB, Saka and Kumankumano. Edubia, no so number no a year dash 249. Dash 25 opa Facebook no so a obehu send the castle no let's see aye na wobra wo mudidi so a wo mo akra no ande se tipa track no wo wanyima break no anyima se break na gye no ho tuba cars na horo no na se sei wo say traffic sa route no traffic ya ne sanso sa ya ekro tikra ka ikia you know ababa bomone ne to sa tuba se morning no amwamwa ana tipa track no so ni tiri ni de yamse chese ya professor mo pam ejofo na Isaac Amwaten wo bra se bi si ye no ensem do sopu ebo ne botom onyima yen Isaac ntiu aye ekwanhia esi ye se de odi tuja no esi ewo eye N1 Panten Pono so ufri eye Achimota Forest side ko na wani echre Jowulu Junction na be ya ye frɛ ho se CP ho na da ekwanhia no esi ewo ho na ninyina no eye se kam akoma ko be se ensia na omo eho aka ewo sa akwanhia yi emu na ebra yedu ho a yebisa senia esibi ekoye no na chese eye bia eye track bia ono omo nyina ye cars omo free eye CP side ho eye Achimota Forest side ho many chire eye Jowulu Junction na ya bia sa track no ono ne number eye GX 6205-22 GX 6205-22 ono eye obi a ono ochima eye bia olusu etan so feli break na ono odiem nika said the anaka nyina ediso no na ono eye ubaka bia odi nanim a ubaka no so ne number eye GG 249-25 eye kiamo ni bi odi ebebo ni mu a tese wa seka no akiri nyina poto na ya bia ebra odi ball no odi ball track ba kwa edi uba no enim na uba no esan so no so di track enim so no ti ko ball no nti ya bia kata hodo na ewo ni nifa ene ni benkum nyina no omudi ebubu mu a eye tracker no odi ono nenim no meter otim no de o prepare kakra ne ho etwetwetwa nyame adom obia emfimu na eye abrantia no ewo ubaka ni mu no ti ubaka na sia ono na wafa uba na ode ni ko bebi no ebra ode ball na chita ni dia dia etwono epie ye ma oto kwan ni mu na mom nyame adom wempra bia ano edin na eye kasa hodo aka no omo ano mo woni benkum eni ni fa ne sanse na omo edi nchen ano omo ba no ntino ebi wo ha omo chi na e kan ya omo mero eboboboye na mom ono ka na nkasa track kase no ade a nanim eye ni tri nanim de ni nyina asai tracker na edi nanim a ode ball no direct no ono so na chi eni nanim asai isanse ode ball no ono so de nanim ekopim eye ubaka na edi nanim no ansa na ode pim another traffic private car ba kwa na edi ninsa eye nifa so enti sabia minu kasa de cars ahodo ma akoma miensa trucks a ewom no eye miensa na private cars in kitwe eye no so ye miensa uba ba ko ewom na other private car mi no so ewom a sabia minu kasa eye ade cars no de dodo na asese kra ewo kwan no so a yedu ho na ya bia police wo eni ho na branch na no we pra no na ne moma so ne nsa ho ene ne na ho etwetwetwa na moja e free no na ye hu nyinti a omoda so de ne ti ho na aso mo kan ne so ma free ambulance na mkwan mu a eba nti ye wo ho na police ni eba ye
ɛna ɛyɛ ade a wobɛbisa sɛ deɛ nsɛm no si di kɔɔyɛ na ɛsiane sɛ ɛyɛ police system na wɔtwɛn sɛ ɛyɛ polisifoɔ ahodoɔ a aka no bɛba na sɛdeɛ mmara no ɛda no ɔmɛtumi de aso ɛnti saa bia me no ka sɛ de maame sɛdeɛ mekaeɛ no nyame ayɛ adom obiara ɛmfi mu ebinom pirapira deɛ ɛnso ɛnyɛ ade a ɛpira no ano yɛ den pii na mmom cars ahodoɔ a na ɛyɛ involved no deɛ dodoɔ no ɛsɛɛsɛeɛ Elson Mani before Isaac Amwatin the way free and Crania Chimota Forest. Enquado Hodwan a year when she city do the Abrahosem at the Abba. Na Ebusia Yankwa Kentampo Municipal Commander Fire Service DO2 Chum Prempe one wakasadia tuja etunadeshia for Sabre Jashish and a penani woman where wadi bian wayo Niame Yatutu Niame ye. Wasra wanum say nekra de se market ahodo ne fiefie mu gyahyehyɛ no wɔn afa ato mo so akyerɛkyerɛ nkrɔfo wɔ hɔ nti no amani nyina ba fam na enwura mu dia no na sisi a wɔsoro nanso sɛ efie bi hye market bi hye ne de sɛ ne amani nyina ba fam ne nyina gyina enteteye ne nkyerɛkyerɛ a wɔn ɛde ama adehye a wɔn ɛwɔ kentampo ne nyina mu de ato dwa sɛ man nkrɔfo tiri mu nya wɔn de sɛ o sisi ade ye nti no wɔn gyegya wɔn ho saa wɔn mo mani na hɔ na sɛ ɔmo dia ɔmo ye no so ɔmo behwɛ mu niame yoma toto mu niame yie emu nkyerɛkyerɛ fa afɔde ma wɔn nyina da wɔn mo bedi so na afie ka afie ne bɛkɔ na wie yɛ record na sɛ okintampo ha de aba fam yɛ nya bi kura na sɛ adwuma no ayɛ mu nti ɔbɛsrɛ sɛ de ɔmo ahyɛ afe na se na wɔn mo nya ne sada na bibia ayɛ bɔkɔ de ama wɔn wɔn nso a wɔn mo yɛ kyene wɔn nwura mu nso de agya hyehyɛ bebre ɛba wɔ hɔ no wɔn mo nyina da enyina so na ontu wɔn ho fo ɛwie yɛnyina nsɛm bɔ iso na nsɛm ɔdɔ boaboa no ɛde bra mu ne nyina da yɛmfansi ɛwɔ hasamfoɔ ɔfa John entwi bosia kolabo na bede kyerɛ nana kwadwo apia ɛgya sam papilo enoba afiaboadwo papilo na ɛna san bɛbɔ yɛ chidom ɛma nsɛmi yɛde ɛbram imada ma Facebook no so baabi a wo bia da wonya bi ɛhwɛ asomfonom na bia yi yɛmi enumdin mame adwoa nyanta tando mene Asunaba ohene Kwabna Boatin. Abusia ya sore na Asem Beba Dabi dwumadie atoaso. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Hey, unia, Pavi, and the black smokes mixture no. Malaria dronana. Ane, say an amsa. Ubeje di sa minim wife nina ye tested positive. Ya num bie no. Say a cool malaria morning nina. Am yina negative. Adi ho. One ma ye hepa plus mixture no. And what do we suaba? Cynthia. I was a immune system. A strong debia. Enti Pavi. A support to immune system no. Na plus mox no so to malaria no go. Malaria symptoms. At say etipaye. Afia one mu atuo. Anwamra no musa. Achakura 4 days. Na Pavi. And the plus mox mixer. One no to malaria na sekura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A painful about more manufo and Quadawan in Fiadu Yunkan. Our pharmacist and her bar shop. FDA ajeje den kratwe atum. Hey, opani. Mashusha wache. Sir Perfect Series books here. Oma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wa mo se what to make kan kama. Wa kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ Perfect Series. Atumo no de jai. No de animdifo and a tre wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP nina. A free basic 1, equasi basic 6. English, a free basic 1, equasi junior high school. Ne bane combine so or nina bi. English nom and maths nom me say books bia ni wa. Perfect Series, any bi. Na GS, any naka. And so I'm approver into your battle bia koto bi maneba. Hey, and na say we there. So ko be kura bet me akotu akoton. How many students o? Na eno kura de. What table no say hwi. We almost set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so a here wamomua. At to phone call putuaja station wa. Enkran dance mine. First stop. Any omamu bebia ye tonto books bia. For 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect Series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa plus mixer. To malaria na sekura. Sweet darling.
my beautiful baby. Hepa Plus Mr. Yebusi and no mama hodia ba. Busumi pini mentia siemedo. Tie, Hepa Plus mixer. Enya dwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pom mudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. Share, we Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nyina. A pin for about or more manufo. And kwada we in fear do me nunka ho. Our pharmacist and Heba shop at phone for 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapo drama pa. FDRG Edwin Kratoya. Order 4. Mami misa wasɛm bi o da bɛn na opɛ brɛsɛ okɔhwehwɛ onipadua mu sɛdeɛ onipadua na kwa na hoɔden sitie obrɛboɔ osa cholesterol anasade dodo ɛwɔ mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC sabrei may comfort by grace medical center de ama wo sɛ nhwehwɛmu bia bra me nkyɛn ma yɛn hwɛma ka kra yede kwa yede bampo ebra no yede ko fitem kwahwese bibia de yie na ye nipadua yede ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi asoa no by grace medical center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye, Krobea. Krobea nye. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Asase tisui, obuofu. Hwan bu na afu. Nanano, obuofu. Nanano mo ye hwan mo. Se pia nanamo amuwo, omuwuye no. Se boni first no mu ni boni, and then boni na dos nti amo omusu buofu. Aha. Osim meka se ye hwe huye, nyesa ho no gba ho a. O ma egu ho. Hwan ma ni gu ho. De oba eboni bia, se okun obi a o ma ho. Sesai. Se boni a udi e no. Ebi a se mikun obi a, ebi a me asino na mikun obi different e bi a. Omo ma kwan ma, omo be family kudi ma asem. Menti ase chirechire me homu yie. Sese ya nsamafo bu afu. Se boni enipakum adɔso wasase so. Enti se wo kum nipa na wo kwa asama ado kwa ade na esi. Ombebu. Yebedi wasem. Yebedi ne sen. Se bia we asrani na wakoku different bia. O de fa sona ne agona eye mfato ho. Ha wokoku mu bia. Agorafo no be fro. Sade na woku e de hye. E de na oye o. Ebi asase obaka asase no wo ba afa asase ama de ntina o se ku obije ajapade ano ebedi wasem de se de edi wasem court no ti ono yedi wasem ne ebuti awa punishment wo ha se de ma wa kwakire wo sade ni bia na asase no net sen de wo koku ye net sen dem ko ha se cage kese ene edi sekan achi shiem tu gina mu kosi ana wo kosi ana wo untimi nyina ti wo kofi mi se na ko bon ba eno ye obi a wadi ewu asase so na wonso wawu ko on ye yaw sa bibi se si a ebi wo ha ye de sekan to adaka mbu a ye de nkosua ebi nso so e de niam bi ye awudie e hyehye mu se be ya ne sama ne be ye bahat
mo yɛ amammerɛ ne amane bi sa me pa chwa no ma be sa no ma be mo yɛ dɛ me ko to aseka ama mi yunu na me to kotokure baako na me de kosua ka ho enti be na wotwe mi yunu ni akora na ma mi isi niema wo pagya de mo na me be ne gina nanim na wadwa ne sum se soroku ache no soroku ache bai amen ono ama mi ana abe ma na ma abe mo ane ma me so wona ye se wo mo kwato funu na ntwe na ne ba ne nwa asasaduro ti wadika kwa maame ne so na wo ye dɛ na ateye eja sami anam de ma ade echini sami se akora na matete na maboka na watimi awu a abusuan so antimi ameka bibia ankyere me de ene me so me ka se me firifie ho me so matoto awuro Tech 102.9 FM ti se saman na sɔre wa sɔre na ne yɛ gya akrache na jai ma saman ne nya na adwuma yi eya me ya me pese wo mo timi hu se me ba na wanya ayemmoa fisa ayemmoa akora no wo ye ne na obi ku na ya sama na de se de wo ye na dwuma na so mpese obi a etiefo ne police fo obi atimi tie bie sa asam na ye me ya ansa kodo adakwa ne ye timi mfa wo ntum ye ntim fa wo ntum sei enti ye mo de netenam ene ye de na twene ye enti me ko no ho ka chen sa dadoa se wuwu ye me ani obi amoa me 1000 wuwu ye so kwa akoye atofu eyeka mia na masode Asem Beba Dabi makoy wadaka ulezi we bibia ntime de makoto sekai seka ma mienu kosua mienu enipa wo kun wo me de na me mpo wo na wo ya aso odi firi me nkyai eti se nipa wo kun so bi so de kun de koto ba ma ne dem dia man sankyerene no enadi kasagoha eti me ne kasa asa na me de seka na ma no na wa so seka de uhunu wo wo wadi so me gina ho eduma gina ho nyina bi de kura adwane sa wo so seka ma seka no entwere ya ma wo se ne buonie no se bi ato no fa ase na atense de no ebuo ni bedi esoro no buma asafo sika wo so seka ni mu se na sika ni emienu seka ni emienu nyina de shebo nkum me de ba akoto ne so ana me de kosua nso kura ba ko na ni fan de na ase wo nyine ya sa na wasanda machi na ase blog na ma ne sana ti endi antimi anso na bonkum de timi so sika wo so mo pa ana ade sika wo de wani hu sa waso na ni me gina ho se me ebra ba asa no me na kwa na bi se kwa ba hye ma me ma ye dai makasa ena me se da bi me ntimi nya sa adwuma no eti ade ne ba no ena me sori firi ho no mo na ni picture ya de aba ha ya ena ne ade atwene adaka no 102.9 FM eso enti bra ya bobran no ena me twa ma ni se ti bi twa ma ni no na wo gina bia nie picture na ho eti ade aka se wo be wura me ma me ma ye dai ma ka nipa wo ye dai na se da bi wo ka kra wo mo ni me ka wo mo ni timi nya adwuma no tibi ji bum ena ko pense ka no eto ya me de me baaye enti ode se kan no baaye no ode ma no na hu se wasom wo so mu kua me koto nanim ile
Okay. Ɛna wiai ɔdoma nkoma nyame ayɛyie ɛnka wodin. Awiabrei ɔdoma nkoma nyame ɛnaaseɛ nkamfoɔ ɛne ntontom ɛne ɛde ma wodin kronkron no. Adɔfoɔ ne adehyeɛ awiai yɛbɛma yɛn ho yɛhyiahyia na yɛma yɛn ho aha. Yɛma yɛn ho nso akɔaba. Aha ɛyɛ OTEC 102.9 FM sunie awiai yasa hyia bio enedai yɛde Asem Beba Dabi dwumadie no na ɛbɛsom na dwumadie a yɛdie da biara da yɛka de kyerɛ adɔfoɔ yɛka de kyerɛ tiefoɔ ka de kyerɛ adehyeɛ sɛ yɛde sua deɛ ɛbrekoro na amu no yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ enti na awiai a yɛhyia no korɛ moma mense mo na yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abɛsua deɛ afei yɛbɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛnɛ yɛyɛ wada na dwumadi a yɛdie yi sɛ woba Facebook ana YouTube ne so a yɛdam live ɛwɔ TV ne so baabi biara a wowɔ a wotie yɛn wobɛtumi nso ahwɛ yɛn live wodeɛ sɛ yɛ Facebook ne so na abɛba a hwehwɛ OTEC 102.9 FM sɛ yɛ Facebook ne so a hwehwɛ OTEC 102.9 FM sɛ yɛ YouTube ne nso so a hwehwɛ OTEC 102.9 FM YouTube ne so follow your page no subscribe afei kɔpɛ link no fa ba unuanom na wɔnom nso nya bintie na wonya binhwɛ Facebook ne nso so no ɛyɛ ahyɛ wo share no ɛbɛboa ama unuanom wonya bi atie na wonya bi nso ahwɛ na bibia nso ayɛ kama afei wo comment section hono wobetumi akɔ ɛho hia pa ma yɛn wokɔ comment section hono mo a wode wo comment no ɛbɛfa hɔ ama yɛn na yagye na yakenkan kama pa wɔ afidikasie yi so na yɛde amamo medin de Krobea nana Yaw Asante ɛna wiai ɔgye amanie ɛna wiai apɛsɛmakana nanie awiai Krobea jata mene mapamfo yatena se yɛba abɛsom ɔba de akyia me awia akɔ aba ya agya akra ompom te sɛ Nyankopɔn adom me ho yɛ paa na nso so Nyankopɔn na da roma me nso me ho den yɛ de Nyankopɔn ase bibia ɛkɔ so kama sa bia de dana kɔ very good ɛnɛ nso yɛhyia bio yɛba abɛsua deɛ na yɛakyerɛ yɛ ho nso adeɛ agya kɔ abɛ ho te sɛ nana wɔn de ɔn to awurade so no ade nyinaa di bɔ ne wie oyi pa very good na yɛ wɔn kwa bio sa pepepe ne tie wiase nso deɛ o wɔn kwa na wade very good na yɛ hyia sɛ yɛ bɛsom arafo mapamfo no ate wɔn ka no awia yi jataba wɔ ha abrewaba kofi twumasi nso ɛwɔ ha ɛna Emmanuel Boaten nso ayɛ yiredi ɛwɔ MCA hɔ bibia ɛkɔ so kama na yɛhyia yi anuanom yɛba bɛbɔ nkɔmmɔ oba mi Facebook ne mi YouTube ne so a ɛnɛ KKN mahu sɛ owɔ Den Haag waba ahoma ne so wɔ YouTube ne so ɔsɛ Krobea yɛma no wabɛdwafoɔ nyinaa kɔ aba Den Haag de hyeɛ awie wo nso yɛda ase sɛ wo nso waba Awa Muhammad mahu sɛ wo nso waba ahoma ne so wɔ YouTube ne so kyerɛ sɛ na Krobea OTEC fo me mamo akɔ aba abedwafo ni nyina me chiachia mo yensrɛ osuru nhyira osuru nkwahusan ne osuru ahobambo sɛ na Krobea enka mo nso pa da ne da mumie hyia yesua de kyerɛkyerɛ yɛn ho ade no nana ɛboa yɛ pa teacher emphasis ahafukukom ɛno ɔsɛ me nso me wɔ ha nana Krobea ɛna wia yɛnso yɛtie mo pa wɔ ha Nyankopɔn nhyira mo ɛna yɛboa prince wɔno nso superstar tano so star junction ɛna ɔsɛ Krobea yɛnso yɛ wɔ ha na yɛbie mu pa ɛna wia yi yɛ monitor mo pa yasɛbɛ amakoma himfie pɛ ɛna ɔsɛ Krobea gospel oak barber shop ɛna wia wo ba amakoma a yɛnso yɛ abɔ de mu ha pa ɛnya asɛm ketoa ɛna Daniel Coleman ɔsɛ na yɛ Krobea Asante ɛnɛ ahafo Jericho number 2 yɛnso yɛ wɔ ha na Nyankopɔn tonkosoa no nyɛ mo kɛse ɛna maame asiedua nso wɔ United Kingdom mu ɛna UK fo a mo hwɛ yɛ na mu tie yɛ nyina yɛ chiachia mo Miss B
ono apamfo nyankopon hyira mo maame asiedua nyankopon hyira wo nso wate Samuel Anane and was yes as usual and ye yawada akra ote birthday mu Asem Beba Dabi program de ye loud and clear ewa ha na akra Krobea ya wanane ya mensa ya broni ya tawia ya fo good kyerɛ sɛ na ye yawada yawfo ye nyina ye nso ye tamochi ene modwuma pa amobɔ ene flex chei grandpa amakom ene wo se akra Krobea nyankopon enhyira mo in fact say asem ba mo animu a you hit the nail right on its head nti aboama solution enso bantentem yeda se kwa guja bi ene wo se akra Krobea mankransofo yenso ya bawuram na wiei nana mene mabedwafo ne mabusua yenso ye twa afidie ne ho ahia ya ye betie mo ye hwɛ mo live nso ensi opoku Matthias o se pia nana awia ya kan ho eburu okay yeda mo ase ene Be Love Radio wo Spain yɛbɔ mo abaso Spain fo a mu tie yɛn nyankopon hyira mo ene ye wo GN Radio ye wo Patmak Radio Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ena Sahara Radio monso mu wo UK ene UK fo a monso mo monitor show ni nyina no nyankopon enhyira mo na onto nhyira nsuo enso emfa engumu so afei Kings Radio ene ni TV eno de wo Paris France abuchimani mu dachi hima Radio wo Denmark ena Rakus FM ewo Belgium Sky FM for monitor show no live ewo Columbus Ohio United States of America abuchimani mu ena we Sky FM for monso nyankopon hyira mo na onto nhyira nsuo emfa ngumu so adofo ya hyiehia na ena wiei menimu bedi nkomo bi enkomo na menimu bedi no se uwo Facebook a uwo YouTube a braso sese ya na behwe de mebeye no ena wiei mewo enioma bi egumanim ha ya mede be kyere mo ade bi abrabo a ye boyi ye wo stages ewa abrabo ni mu na mikura enhahan maako num ewo manim ha ena wiei ahaban ye dikan enie mede mango ahaban ena mede ye experiment ahaban eye ahaban ketwa ene Papilo Production on yes our production we maame otia ahaban every mango no ni nkomu pe odi bra Facebook ne so ana YouTube ne so na bewe ote sa ahaban every mango no ni nkomu pe enti so hwa ahaban ya eya ahaban kuma ahaban ketwa afei ene eba eno ya ahaban number 1 ahaban number 2 wa free ketwa ni mu sesei wabenyini ahaban number 2 sabre we no eye school going age ti wo ko school na mu secondary tertiary ahaban number 2 ahaban number 3 sesei wabewie ti samohwe sa ahaban we ya eya ahaban kese wabewie enti wa free school going wabesi na bra bokwan so ti waye nome from feo so ye bema a fresh boy in the building so you oba ni mpokwe ya peja so hu se ne sa ahaban we tie no eso ba bia ye kese eto na peja ne ho ye fefefe onie ahaban number 3 ahaban number 4 afei wonyini enti sa wo hwe sene na number 3 ne tie aye nome from aye very green efe say no green no apopopo ama abedi nchenchen kire se obre wanyini nyini na cheno ahaban number 5 watiato we di ofa ne fom wanti woduane so we ofa ne fom wanti woduane so
onipa dasani se wuduru ha wawie yenie opanyini bi de tonyom ɔse awie ya no eni asem onipa yi ɛyɛ su awie ye ɔdasani na awie ya nafom awie ya no ɛno ne asem sɛ wokɔ United States of America mia me nua panyini baako wɔ hɔ yɛfrɛ no nana srodi ɔbɛn wɔ nana awieyɛ ne asɛm awieyɛ no enie uduru ha no ɛyɛ obi na tɔma udie uduru ha no obi da so boa wo ubeduru ha no ɛyɛ wa na tɔma wo die ubeduru ha no obi sɛ ba betɔ amwadi ubeduru ha kro na no obi be pagya wo ɛsɛ sɛ ɔkɔ ayaresabea kɔgye unuru ubeduru ha no na atetɔ wa ha obi asan tamo de wakɔ akɔhyɛ fam nti so wahu aha obi na pagya wo na obi kura wo mu aha setede na obi da so kura wo mu sɛ wate aseɛ aha wa wo be kura wa wo hu mu aha obi san ba be kura wo mu aha obi na san do koto final resting place ɛdeɛ na mpɛ sɛ meka kyerɛ wo a wotie me enipa ye kura ye mu ye ho mu dodo sene sɛ ye ne aye kura ye ne aye hu wahu sɛ ne yɛteɛ yɛbɛwo ketoa ubenyini kakra obeba kakra obeba abrewa akokora afei no abewu oduru baabi a ɛfɛ na wugina so ebi asa abre no wugina so paa o wanya sika baabi a waduru in life no enioma ekoso wani nsade umuade wonfa nipa nya hwe na ne wura fi sɛ wo beduru ha no abeduru ha o enti onua aha wayɛ no from no onka hoda enei wo ya abaya wo ya brantie waduru ha ukura wa wo humu ye ka wuntie ye ka wuntie se wonim wu a ɛyɛ ahwena obi da sɛ ne yɛteɛ no saa no wutie ye ka wuntie ne nso dabi ɛhɔ ne asɛm no usika wunya ne hai wa wukura wo humu enti wonfa nipa nyɛ hwee ne wura fi sɛ aha bɛba ama ahanso aba onua sɛneɛ wotie nei wonka saa da sɛneɛ hahai anka kitikiti na anka wei na anka wei na meka wei na bɛka wei na wɔde kɔhyɛ fam no saa no nipa wonso bɛyɛ nti wote hɔ a one yɛka tie uwo bi a ɛyɛ buadeɛ uwo bi a so nua mu na daasɛ boa a obi nso beso mu Krobea asɛm nie mano atɔ ɔbɔ akra monica sa good yɛna nyame ase na yɛnkyia yɛtiefo nyina titiri si wɔsɛe afi tuga abiskona mo nyina mkyiakyia mo akra wasɛm a woka yɛ enipa abrabɔ afiri na hyaseɛ yɛbɛwo no kɔpem sɛ obɛwuo ɛna wode ne nyina ka abɔ mu ɛde ɛyɛ nsɛnkyerɛne de haban agyina hɔ akyerɛ akra deɛ meka kyerɛ obi bia wotie yɛ ne obi bia wɔhwɛ yɛ bia sɛ sɛnea wɔtie bia saa gyina yɛ wei obɛgyina hɔ bi obia bɛgyina yɛ hɔ bi sɛnea tie bia yɛbɛhwɛ wo ɛbɛduru baabi no na wankasa wohwɛ wo ho wobɛhwɛ wo ho afei deɛ na wankasa wodidi sɛnea wopɛ ɛbɛduru mmerɛ bi no afei na ɛgye sɛ obi so mu ɛgye sɛ obi ma waduane di ɛbɛwie aseɛ no ɛgye sɛ obi so mu na wɔre wakosie enti ka fa hyɛ wadwe mu sɛ baabi a wonya nnuruyɛ no akora wobɛdu saa bere bi a woyɛ akwadaa wo papa ɛhwɛ wo wo maame ɛhwɛ wo kae sɛ ɛberɛ bi bɛdu a wo ba bɛdi wo ho so na wofiri hɔ a ɔnka hɔ a wobɛsa akɔ w'anim a akɔyɛ mmerɛ ama afei kyena obi abɛsɔ mu enti agyina wei ɛyɛ berɛ biara sɛnea tie biara no wobɛgyina hɔ bi good enti sɛ wonuru hɔ a wobɛduru hɔ watara hɔ nso so a wobɛkɔ w'anim akɔto nea ɛwɔ sɛ woto hɔ enti fa hyɛ w'adwene mu sɛ wiase sei ɛna abrabɔ ne teɛ meda se ɛnɛ rootman ɔse akra Krobea illustration ya wayɛ ne nei wama mani agye
but ɛkasa kyerɛ yɛn yɛfrɛ me Kwam Tawia sɛ mewɔ Ashtown ɛkyerɛ sɛ no condition in life is permanent. We are actors on the stage and yeah acting. Osofo Kwame Ajaman or Atlanta, Georgia, America Bruchmemu. And was an Krobea good morning. In fact, illustration ya why ya tray and new TV a very deep education. Na ye da senso bo baso and ne wejumapa. Wate ye da se. Nana be free for innocent. Osana Krobea and ne Sofia Sama new site for Yansia waha ye tiu. Na yes sign so show engineer Ronald or say and was a deep advice about the leaves ya Krobea I illustrate no he's very deep made us say engineer and every engineer a very good afternoon to you yada mo asenso se motayechi ewa akwadua sagudu nyina so and now we are in Poku Matthias and was it the great motivation with an experienced motivator. Nana ya Krobea Asante and everywhere you have really motivate us. Yankupu Israel. Mate, medase. Keep your messages coming and everywhere you won't comedy. And there assembly woman nim ha. Ya beka. Openyini akwaba. Ya medie nana Krobea. Da bia me kasa asemi kyerɛ mo metisima nya afi na wo bɛkyerɛ ɛyɛ ya na wo ya amagata no asɔre eduru ya wada jata nsɔre jata da ne baabi din kyerɛ sɛ ɛyɛ ya wawoda ɛyɛ ya wada ti ya monhwɛ hɔ ɔpanyini hwɛ anim afidie mu ɛna wo kasa gu enti mu anomɛn yɛfrɛ wo sɛ yɛfrɛ me Akwasi Asare. Eja Asare ufiri he na ba ha. Mi firi Amoafo anka ase. Ehia Amoafo. Asante bekwai. Bekwai Amoafo anka ase. Amoafo anka ase. Eho na ufiri a ena wie yi waba ha. Amoafo anka ase. Adwuma be na aye wo ho. Ye kuani. We kuani. Mani nsan wadi mfie san. February 27th. Imenya 73 years. Wow. 73. 73. Wow. Nankopon hyira wo. Amen. Wa hwe ho nsusu ye. Oh, nyamenti. Na aduane bɛ na adie ya 73 wutumi kɔba kama wa wo nante. Udi aduane bɛ. We can say afumo kontomre ne ya. Ana sabi nuboni aya numu ne nsano no so. Me me ho afiri. Kentina nyakopon ya mesa. Nuboni where you went from and sanom where you went from. Nemomu kontomre hahan no bedru nom ne de kekeka. Ani fufuo. Ize odi fufuo ma anyi ni che. Sa. Mo amu mpe fufuo no munsua fufuo di. Wate. Ya ni aye di fufuo ni ebenyina che. Okay. Eja Akwasi Asare awia yi asem ben ene de waba me ne matiefu anim. Kire wasemu na bo nkro. Yo nana Krobea. Aha de ye hia court. Madam ase. Samo so mama makonya. Samo so de ha me bia me fa ntomo ni mu. De atia ne se. Me papa. Ofiri anka ase ho. Nam papa ye frɛ no Kwame Antwi. De dana dodo no ade frɛ no ne obi mpɛ. Okay. Se Kwame Antwi de ofrɛ na wonya ne gire obi mpɛ no. Enti wo ye no nyame ada romo de me ko school kakra. Enti bra be wi school no. Ado ya na dwen se besu min chiri pa ene me ma be free boso me ho free ho asamama ho ne free ete me kwara abrem kete me starting school class 1 ne papa na tena papa ne betena no no asini fie ya nka ase de aka so obi a wo tie me bia wo ntie papa no anda share ne sesi ne fie ya one me maame ene ye tena mu saa kokompense papa no wuye e ma me sie me papa ya ye tena ho eti papa no duru mre bi no ka kire se opese ye ka krom ho yanku yanki yenim ho eti obecha ye ejapade anu ofre onu anu nua ba ye fre no maame ekokubi ana samre wo hina no to makonwa so ye fre na ne abeden anka se de meka obi ene no oya mo afro ma hene etwafo
ana ɔno ɛyɛ yɛfrɛ no maame abrɛtene waa ana yɛse mɛn ɛna bɛrima baako yɛfrɛ no damte ana ɔkɔkɔ fa man bi nso ne ɔma no firi sanfo aduam na ɛnam so wɔbɛtena nkaase na ɔsɛefoɔ no dɔɔso nti yɛfrɛ no ana wɔware akuamoa nti yɛfrɛ no akuamoa sɛe ana wɔse wɔno deɛ ɔnyɛ meme busuani ɔnyɛ papa no nso ebusuani nti wɔmɛtenam na debi asɛm ba a ɔyɛ dansefoɔ ana me nso mefam no me wɔfa bi yɛfrɛ no wɔfa oduro ana me wɔfa kwankusi ana maame na mepokua ana maame dɛma ana me maame ana yɛtena aseɛ ana me papa ɔmaa yɛn ɛdan atakwa me dan yɛ ɔno ara na siiyɛ ɔde ma atakwa me fuo siiyɛ si obi gyina do ka kyerɛ sɛ obi na bi si ma papa ɛgya no kura nkaase ɛde me papa no afie wɔwo tɔ hɔ ɛma yɛsiɛ ne hɔ ada afei wɔka kyerɛ sɛ asase baabi a ɔde me maame adidie ebiara no yɛmfa ana wɔhyira so ɛma yɛn o papa Kwame obi mpɛ no okay ana yɛtu nsa no kyerɛ aponkɔtoa mmienu ana sika ka ho de akyɛ ntimi werɛ firi kakra enti yɛatena fie hɔ a ne papa no tena nsa no mutu ne badwasrɛ dɛ te sɛ nipa yɛ mebobɔ odin nyinaa no nipa bɛboro tan no asɛsɛ no ana yɛtena sɛ ne papa tu nsa no ana papa gyeeɛ ana ne yaw no wɔte akonnwa so nti wɔgye akɔtoa ana ɔma abusuafoɔ no akɔtoa ana te sɛ yɛde yɛ matena fie hɔ ɛfiri me nkwara abrɛ mu de awie school mewie school 1970 matena fie hɔ papa wuyɛ nso mesiɛ no atena fie hɔ adidi asase no soa kɔkom me nkɔkora bɔ mu a mewɔ yi afei edurumre bi a asase na nwa ba so bi kɔ bɔ na napia na ma ne deɛ ne waba bɛdi adeɛ no ɛwɔ nkaase hɔ okay nti asase no so wɔ de tiem eti kɔkɔ bɔ na ma deɛ no so wɔfa wɔno so mekyɛ ne pɛni wɔhene no mekyɛ ne pɛni nti wɔfrɛ me wɔfa ana wɔfa so aka saa mate nti ne po bi mu watu anwea no de yɛtua baabi a woteɛ no ɛnyɛ kama bisi dan pie mmienu ana sɛ mfra mɛbu no a mentumi nsi bi abɛtɔ saa mmere nti mɛma obi na de kɔkɔkɔyɛ ada me dɔ buro wɔ hɔ ada me kɔyɛ si apa afidi greda esi asase no so dwi na sɛ bɛburo ɔno deɛ sɛ ma kɔkɔpie hɔ na kɔ mu dwa buro no nyinaa to agu asase na o papa de kyɛɛ mo no o papa de kyɛɛ no ɛno na anwea pie so ɛno na wodidi soɔ firi me nkɔra abrɛ mu yɛ a wadua waburo ane ahwedeɛ wom ɛna aburo ɛne yɛde greda akɔtuo ɛti bituru wɔ si apɛ na me sɛ na asɛm wɔyɛ ade contractor deɛ ba asɛm ane wɔ se mema busuafoɔ na babɛtɔn asase no aba no nti wɔ ho kwan sɛ deɛ wɔ asase no so obiara no ɔtuguo na wɔfa na nwea ɛne ɛnokora wɔpɛ ne mesua asase no so mesui ada no yɛ fiada ana ɔka kyerɛ me sɛ menkɔ na ɔno bɛka ho asɛm me nso mekɔ memene da adeɛ kyɛ memene da na ɔde afideɛ kɔ akɔsi asase no so na kyɛ sɛ borɔ no deɛ ɔbɛtu aguo na wɔtu agu ɛmɛ no nso asase no deɛ di kaa no dua hɔ mɛ ɛtɔn mɛ abɛ no ɛma wɔwura bi wɔfiri san kwanta yɛfrɛ no adu ɔno na ɛto abɛ no ɛno na meka sɛ mede sie me da no a ɛbuyɛ ɛti mesa dɔ adua abɛ ɛna metɔneyɛ ɛma wɔwura bi wɔfiri san kwanta yɛfrɛ no adɛ ɛna meyɛ no te sɛ na menkwala school nti mentumi afa ntoa so ɛna mɛdidi asase so a wɔm kɔkɔtua anwea no enti nana no na ɔka kyerɛ sɛ anwea no ɔbɛyɛ no ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛma mbia no bihwɛ anim hwɛ anwea no mkɔkɔtua ɔmu nya 250 million kaprɛ bi bɛpɛ yɛ wɔ ha yi akuako ɔno nso bɔ ma no ho ba ka kyerɛ me sɛ anwea no ɛberɛ a wokɔtoo so sɛ contractor ne tu no ɔbɔ kyerɛ wo sɛ ɛyɛ wo papa ɛne n'abusuafoɔ ɛwɔ faase nom ɛna de asase na ma wo wɔkura de nyɛ ne wɔ faase wɔde ne nananom okay enti ne nananom no bi ɛna bɛbɔ wo wa no ho ba sɛsɛe ɛyi ɔpani so ne di me papa de odi me papa de ne yɛfrɛ no damte ada damte no wuyɛ na akuaku yi edi na deɛ okay enti ne ma fa ne sɛ
ɛyɛ so pato na wadi papa deɛ okay enti me bon de din wi da me friend papa okay ado ka kyerɛ me sɛ deɛ tie bia ska be pie mu bia no me kyɛ fa me wo mu wɔde bɛba me okay anwia no so ɔbɛma bi na me de twa block na mentumi ansi da no kora me baba bɛsi adam hwɛ adi mu a anwia no mu tui griti me mɛwom na me mɛwom mu tu mɛ no ana me sesa ɛne me bɛya ɔwa na afo hui me sesa mɛ no ka me kɔ report na na pia no ɛfrɛ me ka kyerɛ nsɛm da me hwɛ wɔdo a dikro no me hwɛ wɔdo a na wɔntumi ma me nsensi fam ana me yɛ komu na me hwɛ no a kapra ama bibi ama enti me wɔ hɔ adam papa yi ɔno stan bi ɔbɛba bia na ɔba me fie no ɔka kyerɛ me sɛ ɔpɛne tu ɔka kyerɛ me sɛ sika no anwea no sika no ne nsa ka mu 50 million ɔde kɔto bank enti nyame bɔ no sɛ contractor no bɛbɛtua deɛ aka ne ka ho a medeɛ wɔ mu ɔde bɛma me bi bɛpɛ ne bɔ mamaleɛ adam hwɛ adi mu enti wɔma no asɛm wɔn bɛka no na nsa kɔ akɔyɛ sɛ maba fam mpɛ sɛ me ne papa mbɛtwe me aso wei nyina akyi wɔtu me magu mahwɛ deɛ bibibia mɔtu agu mankasa afei tiri so baabi ne wura dɛ da hɔ no a aka ma akɔkora me bɛdɔ didie no a adubu ahene me kɔ akɔkɔdɔ na adubu ahene ɔpani nua aba bɛtu me wura mu hɔ ɔpani asɛm ani nipa so ɔmɛfa ntɔ no so da me mesum nyame yɛ kristo ni paa ɔbɛma me wɔn ne sɛ sɛ mekɔ wura mu hɔ ɔbɛkome o papa na baako me na no baako wei nua abɛma wɔ ne sɛ mekɔ wura mu hɔ a bɛnyɛ adɔ na mekɔ wura mu hɔ ɔbɛkome ɔbaa me fie eti ebere ɔbaa yɛsi apa no a wɔyɛ ɔne me kikiri no ɛna wu ma ebi wu nkyɛn hɔ no sɛ a wɔfa sare adan ɛhɔ da dubu ahene tutene yɛ ana wɔkɔ nti wɔkɔ no wofiri me fie nso kɔ ne fie no wobɛtrɛ dan bɛyɛ sɛ du ansa na wɔadu ne fie ka akɔ ahɔ ɔkɔ nyina ne dana no wɔbɔ me din sɛ ɔbɛto me wura mu hɔ ɔbɛkome ɛdana no ana wɔka eti me ba baako yɛfrɛ no Kofi Asamoa eti Kofi Asamoa nam kɔɛ no sɛ agya deɛ ba asɛm da asie ɛnɛ wo ne adubu ahen ntam wɔ so ɔbɛku wato wura mu me kyerɛ mu nyinaa kyerɛ no wɔ sɛ adubu ahen ana ɛka ntu kɔ wura mu hɔ a hwɛ ɔho yie ɛhɔ na meyɛ nam ka kyerɛ sɛ adubu ahen da no nso baabi abu me papa fie hɔ efie hɔ me papa fie hɔ no ɛnɛ hɔ do ɔmo nyinaa akɔ akɔtena me papa nwu yɛ no obi ntumi ma efie hɔ kɔpem sɛ me papa wu yɛ ada me papa wu yɛ si apɛ na ne nua baa no a koko bi no yɛ odi me papa kyerɛ no bɛtena efie hɔ no wankɔ bie mu wɔn nyinaa no ɔmo sosa no ɔmo no ɔmo maame wɔ kwae obi antifie obi me papa kora wu yɛ no ɔmo sosa me papa wu 1989 no ɔmo sosa so ho ya afei me ne papa ya tena yɛ bibia yɛ afei papa no koko wu ya na mo di mani eti bi wo wura bo hɔ wɔka saa no mabubu gya bi wɔ wura mu hɔ na bɛsɛ mekɔ akɔfa abobo yɛ wura no ɛne me nana baako nya 10 years yɛkɔsi apɛ ɛna mɛsɛ Kofi ɛna mayɛ ba saa na ɔsi adɛ na mɛsɛ adubu ahen atrɛtɛ me sɛ wɔbɛkum ato wura mu eti wura mu a mekɔ yi mesuro ana ɔsi ɛne yɛnkɔ yɛkɔ a na ɔkɔkɔfa gya no yɛ abɛfie de biribi ntumi ngyaw ɔpani yɛkɔɔ yɛ a bɛsɛ 10 minutes time yɛsi sɛ gya no agu abobo yɛ mu a na dubu ahen no a ɔtrɛtɛ me fie so wɔbɛkum no na obi di n'akyi tuo kuta no bɔ ne firi san kwanta yɛfrɛ no adɛ no okuta tuo adi n'akyi me mmom de akyi na mehunu sɛ adɛ no a ekuta tuo da no kɔ ho adi adubu ahen n'akyi etuo da adɛ kɔ ho adi adubu ahen n'akyi edi adubu ahen n'akyi aba wura mu hɔ panin asase ne so de kan papa nan baabi a ɔkɔ sɛ gya no god me hɔ so ana na me do ɔpanin nya gorɔ eti ebro yɛ si apɛ na no korɛ na mayɛ basaa adam ka kyerɛ Kofi ne me na nan sɛ hwɛ asɛm a me ka kyerɛ mu a ɛne da bia no adubu ahene na ɛba no ɛna obi di etuo di ne kyerɛ ɔba no nti wahu sɛ ahwɛ yi a wuwu ase ani nti me nana no su no ka kyerɛ sɛ nana yɛnkɔ fie ana Kofi no so ka kyerɛ me sɛ me yɛnkɔ fie eti baabi a me dɔ hɔ mkɔkɔ wuraeɛ no ɔpanin yɛsesɛ gya de wiei akyekyere yɛ bibia a wɔn mpie sɛ wɔn sɛ me wie a me ba hɔ abɛdɔ wɔn pie nti mebe fia na mekɔkɔ report case no ɛma apolisifoɔ ade kɔkɔ kyerɛ dubu ahen no ɛde kɔkɔ to sɛ asɛm adeɛ kyenyɛ polisi no ka kyerɛ sɛ metwerɛ ma no asɛm kɔtwerɛ ma no asɛm fama dansefoɔ berɛ a mede adanse ne meba Kofi Asamoa no a ɔbɔ mamaneɛ sɛ dubu ahen tɛtem sɛ obɛkɔmɛ no mene ne kɔɛ na menana no yɛkɔfɛ gya no so mene ne kɔɛ ɛdo
Kofi Afamo no control na no asɛm a edumi na no so a asɛm police no ka kyerɛ sɛ wɔtwerɛ akola na no asɛm onye yie akola wodi 10 years dia dɛn na atwerɛ no asɛm onye yie ogina hɔ a wo hu sɛ obi di tuo di agugu anyekye no ɔmo twerɛ na no asɛm onye yie adenti metumi hunu na me hyɛ ase di adanse wɔ police station na me wɔ CCS me maame ene me nana no mabusua asɛm na me wɔ mfie nsia because me nana mani sɛm hey Krobea my bro na me wɔ mfie nsia 6 years ɛna mkodi adanse wɔ police station we dey 10 years no so wɔntwerɛ adentia metumi hunu eti sɛ me ya no na dia bia sɛ me ka me ayi ne kyerɛ na so wɔyɛ a obetumi atena hɔ bɛsɛ 5 minutes asado de pen lesi krata no so atwerɛ eti ne be hu sɛ adi wa ba kula dan tworo enti ade akye ya ode krata no kokoto pen mpa na nimo no biko yesi apa so pen ne busam ne sɛ wode tuo no hwa wo so ana mse da bi wɔsɛ da so wa fa hwa so dia wo nku ana mse de ba so na busam no na ntu so pa so no ba 10 years ana 8 years wo fie na so obi beba tratun so obeku a enti akora wo yin dance enye ya da police ne ntumi enya no asoma police ne nsa kae ne sɛ se me be nya dance fo mienu ana miensa a obuku asem ne kokoto enye yi sada police ne eya na mka sɛ opening magiska ana me ka kyɛ n'anim o ka kyɛ sɛ magiska oso be da hu ana sɛ me bankofo kan de wo yie nso kyerɛ sɛ wo bia 10 years de adenti na ntum sɛ oni adanse ɛna no ohunu sɛ mani abele me ka asem ana o ka kyerɛ police ni sɛ o mu ku asem na de akye a ɛbɛkɔkɔ ana me sɛ me sɛ me ba mo office a musisi me na anya pam me man ne amachina be hunu sɛ mo amotoro mo nya no kwafo me ma na bra mo pa de akye mo fa bench warrant me na asa na dubo ahen so tua na mo na busuafo no kokotena ase samna me battery ho eben ho o mo kokotena ase no mo plan a no mo ya dubo ahen na dubo ahen no edi animu opani ka kyerɛ me sɛ wo gyadam hin tia me sɛ kora de wo sɛ da bro hin ne wo na a taking charge into wo ska wo kumia nkɔ ba bia opani wato na numto te sɛ sɛ mo wa ka ne de o kasi wani me ka be bia so wo mo sa de me kɔ ahemfie wo mo kokɔ sama me wɔ ahemfie opani me ntwa tonto ni pa so da ekɔpem sɛ mewu sɛ wɔyɛ nana kyea me ana wɔte nana na so enti sɛbe okun to twene a ɛnkɔ baabia so mo kokɔ tues ka police station ɔka saa kyerɛ me ɛbrɛ ɛkɔ ahemfie ya esi anim hɔ no te sɛ me nkwa de kutɔ mo te sɛ kusua enti die enti no aba ha enti die ma ba ha no sɛ masase a so kakra aka no ya me didie no o ma sa kwakoto no galamse ɛmma abadua no wɔ mu ada no ɔto abɛ no a betɔn abɛma no ɛhɔ ma tu ɛma wɔdua mɛ no ɛma mɛ na bi aduduru sɛ ya ebi bɔ o ma sa tu di nyina egu ɔbrɛ ɔmo anka nkyerɛ me ama me kapre eti me hunu sɛ yesie no mu sisime papa no so di asase na ma bi adanso fo wɔ ho eti sɛ no ɔmo ka kyɛn so ɔmo bɛpam me ɛfra asase no so wɔ brɛ ɔmo ma me kapre kora sɛ bɛ me yɛ me wɔ akyɛman kora no a ka bɛ sɛ mfie aduane ani no ana aduonu mu ni no eti ka mo pam a mo ma compensation motuma hwedi agu motuma mbɛ agu banche ene yɛkɔ a me banche a greda no kɔkɔ dwi ne nyina wo mo dwi ne nyina agu ma ne nyina wokɔ a wo behunu ne toro na me twa eti me sem de ba bɛda mo metia mo sɛ kwane abusuafo no di afa so no de di ka no ɛwɔ sɛ mo boa me na me de ho hyɛ wo mo nsa be di fie no me fi ba mu fi sɛ me kɔla ne nyina be di kumase me kwana me wɔ kora ase afɛ me die me compensation wo mo no ɔmo fama de ba me de hia me no ɔte atiefoɔ ɔpanyini Kwasi Asare ɛna ɔwɔ yɛ nim ha na muntie sɛbe asɛm wei makada na mɛsan ka asɛm a ɛyɛ abusuasɛm na nsamansɛm wɔ mu sɛ duru radio so a yɛntwa ntoro wɔ mu ntie radio so a yɛwɔ yi ɛyɛ mframa mu adwuma yɛte radio yi so ɛne owura bi baayɛ a
ɔse nananom nsamafo ɛna asoma no sɛ ɔmmra me Krobea ho adai no ɔbɛkyerɛ yɛn asamado ɛman a yɛte no ɔbɛkyerɛ yɛ asiame ehunu sɛ asamado yɛ ɔman ampa na wokɔ a yɛwɔ abusua obia na no ɛwɔ asamado hɔ sɛ oyɛ de nyɛ yɛtwe ba sɛ bra bɛyi wo ho ano ɛno ne yɛfrɛ ne nsamato ano na wote asase so na yɛto nsa afra wɔ asamado sɛ bɛyi wo ho ano wogidi sɛ wo kɔ asaba wo ma bio wo kɔka ho asɛm no baako no mienu asɛm wa yɛn nsamansɛm ɛna wiai ɔpanyini kwa me antwi ɛgya ntwi wokɔ ya kyɛ kusɛ sɛ na wiai yɛbɔ odin wɔ afidie so ɛnkɔmɔ a yɛdie ɛyɛ wo ba ɛne wo nananom sɛbe ɛyɛ bi mpa yɛ ma odin kwa ɛwɔ afidie so ɛyɛ de abɛnti ne yɛbɔ odin sɛ wote odin a ɛyɛ de abɛnti ne yɛbɔ odin ti yɛfrɛ wo sɛ wo nso bra bɛti ase bibi kyerɛ sɛ sɛ wo na woyɛ danseni paa wɔ asɛm wei mu ɛnkɔmɔ yɛ a yɛdi mu wo na woyɛ pure danseni asɛm si na sɛ ɛba radio so sei na sama edin pii mu a ɔna o ebi si wɔ me office ha obi firi nkran ɛna de n'asɛm aba na yɛpɛ dansi turodo na nipa no ɔno nso awu yɛhyɛ dɛm hɔ ne yɛte keke dede wɔ anim adai ɔse nipa na mo pɛ me sɛ mmedi adanseɛ no menie maba deɛ wɔfiri nkran aba ha no ya wɔde n'asɛm ba ha no nsɛm akɔma sidi so anso mo hwie nsuo mu ne na nam sɛ kai mo ma ne mra office deɛ nti ɔbaa no mɛkyerɛ tete ha do sɛbe sɛ yɛdi gyawa ne yɛde asoa wo ɔse minie no abɔ ne din ne yɛbusa ɛyɛ ampa saa ne yɛfrɛ no ɔse an wɔhwɛ krakye bi anim na waka asɛm a ɔne ne mienu pɛ n'anim wo deɛ physically kura no memfa nso yɛ hɔ wɔ ofiri nkran na aba o no waka owura ne sɛ an nipa na wɔno twa ntorɔ na ɔse ntorɔ na ɛnokorɛ na wɔde akɔhyɛ deɛ wawuo no wɔse wo adeɛ se nam no kɔyɛ na adeɛ wei a mo pempanyimfoɔ no kura wɔ mu nie afei krakye ne te hɔ wɔhu sɛ deɛ kɔ na ɛden wɔse wo wanka nokorɛ ɛwɔ ha mekɔ akɔsama a wode wo ama wo a wabusua panyini yɛbɛfrɛ wo na krakye ne bu kotodwe wɔ office hɔ sɛ duru nsamansɛm a yɛntwa ntorɔ nti da bia meka sɛ Ghana ha sɛ nka yɛ manananom agyina yie deɛ wura ɔman no koraa mamuo mu a ɛnka sikadie basa no nkensi batenam sɛ yɛatoto yɛdeɛ as abibifo ase nti ne yɛkɔfa aborɔfoɔ deɛ de abɛyɛ deɛ ɛna ama corruption awura baabi a enti agya kwa mbipɛ wadama odi ɛbɔɔyɛ no ɛna makyerɛ wo bui tie bi asɛm no tie bi ɛyɛ wo ma ɛne wo nanaanom ɔpanyini wobɔ wo papa abusua wo papa etie o ɛnkɔmɔ yɛ a yɛdie deɛ nti a yɛbɔɔ ne din na mekyerɛ mu kyerɛ no nti wontwa ntorɔ da maame akua kɔbi nana yɛ abɛɛ dɛn abena tene wɔ Yaw Asante damte ɛna akua mo asɛe saa nipa yi a wabɔ wɔn mu din no wan na te ase sese Yaw Asante no na te ase Yaw Asante te ase ɔno pɛ ɛna te ase asɛm yi ɛkɔ so yi Yaw Asante nim wɔn mpa ne ma ne wɔ mo ne ma ne wɔ no ɔno na hyɛ kyerɛ na sɛ Yaw Asante nim sɛ ansa na ne nua kwan bi mpe bɛwuo no ne wɔfa no sɛ ne wɔfa no frɛ yɛ ma ɔde agyapadeɛ asase
adankora mienu ema amomma no mutu so nsa bedwasrede a adenti na ne ya aseme wonka bi nka mfa nkyere ne mai se ade no munya yo na monana wote ase no woka sei ema ne mani tu so nsa enti ma monkoye bibi ema nsamato abi ema adenti a opede no de mentumi hunu ado ya tisabe no mo ntebone o me no mo ntebone kopom se besu akokobi no ewuye dam tini wuye ya ma ge kura wo hosesi a onu wuye ana kofa trobo naba na de yen se da no opani kan wa se me wo ye pie mi ansa no ebuyi na puno bi twere ho ana wo mu nua ba ko efe na amekanya mentwe menko ho me se ya se meti ase ya se manim se ne wofa kwa mbimpe e de asase no a o makotu anua asande baabi aka kakra na wudidi so asande amagalam sefo wo magiska wo galabema wo magiska anua bema wo magiska na wo mewo so wo wahwede waburo ne ade na wahwe ne mai amo matu no antumi anse kire woni anka se hode mo nana e de kire ne ma no mo mutu so nsa adentia wunim a kase di odim no naka wunim a wo se be ma nchede be ma ba enkefie enti wo mo pam ye frebusia no hodo mo ma me hunu se me yebusia ni okay atiefo anawia yi abusia no opanyiri kwa miantwi ana eja bimpe no ne nana anom ya omonso wa abusia nim koba eduru so ana adu sana abusia te onu ofia ha opanyiri akwaba ya eja wonso akwaba ya eja for the sake of records wada ma ye fro say efrem wo chiame kwabna kwache ohina chiame hene jadem o chiame kwabna kwache eja wonso de say efrem kufie kuyokon mene abusia pani kufie kuyokon abusia pani okay papa emunim no na chiame me pa cho yinim no munim ne kwa be so yinim no say ba monkyere papa idua kakra wo mo mabusua nim de enti obeye mo ba kakra enkyere me pa cho ye nana enane ba no mo nana ben ye nana kwa me bimpe ana se kwa me antwi enane ba ewia we mo afra kokora yo mo afre no abaha o abaha na hwana si asama ado nya omai mo afre mo nana ba enti eja bimpe edna ne ba ene eja asari e pa try okay arofo abusia ne nso be kire wo no mo afam de ama de ntia abane saa no o ma me hu Paul Seusu ansa ena wiei o Germany Frankfurt o se akra Krobea asem ya mo kanya no hye typical abusia asem nanso yenim se no Krebededi pepepe ye beba na Krobea no utim nyina echiachia mo asedanka ruade nyankopon ne mahobambo ye wo Zurich ena na wiei enso ye hwewo legend ena ono kasei Beatrice Owusu ena de nka wo ya che o se nana Norway fo yensu yeni akosie saa ye mo akwaba akosie saa ye mo akwaba Norway fo ye mo akwaba ene ba maba Mary Cruz GH o se herbalist nana Krobea ada na ofre me herbalist awie ada na ofre me herbalist awie benya herbalist yo benya herbalist apia jimama tanoso eno say happy to see you today nana ya Krobea Asante nyankopon enhyirawo na onkam ho na achia me se munim se eja asare eye mo nana bade a asemo a okay abusia no muyi mo ho ano sen Brian Sempa nikan ento aso na me ya wabam me pa cho be me na ensemo yen wofa eken enyina no ebie ni ho a eye no kore
pese me bembekere die edi kan no de oka ni nyina anya no kore enya no kore de ye no kore no eye kakra bi aha enti kan yie na ache ame tene wa no me pa cho de oka no dodo na enya no kore ebia no kore okay chirem na mintie me pa cho wadaroma de etie nie me pese me kire mu de edi kan no wode ekum bi ato se yen yese ye be kun pese ye yi no free ho na ya ba asasem no so ekum na oka ho asem se menua so obi kun so de call police station police for no ahwe no enye saa na etie ye kwa efum ekohwe na ni nana na ne papa na oka no ye beba be free ho akere but mpese kum na asem no yi free wato anse si ema obi ehu se enye no kore na oka ntana ya be fi saa asasem no ase de etie ne se ye kwa efum baabi a yewo yasase wo no me nana yaso ene baaya owo ma me ensa e mar me ensa kwa mbimpe ye frɛ no kwa me antwi kokom ena akueku bi me ensa nti me nana yaso e ma me ensa odo mu baaye eno no ena ye bedan nana no sesie nana na ote wantimi ama no soma no so o mesia na mu no o mo na ede yen baaye ye so wo ye no mo so bibia nti wo na mayen asase di mayen o man kotwa ma obi se eye ne dia eye abusua no asase na o de ma wo na yedidi so nti abusua asase no enum na ye kooso ekohwe na baabi a ye do bia no so me na mai aya na ye do a o mu do bi nti ye ma wo mu didi baabi nti o mu wo kakra ewo so ye kwa ye na wado baabi se okodo baabi a onkra ofisi onka bibi afise me ofa no mpanimfo ni nyina afiri mu nti onim se wono oye pani nti die ni kwan se ye ka bia no oka bia no na waka na wakodo ye kwa na ye do baabi na ye be efie bibisa no na oso won na edo nti edubu ahiko bisa oso won na edo ne so da bi eho de ye ma won no eho de eno nti yede yenim se wate ase wade ne kasa edidi edubu ahe atem san firi fie ba gina yenye fie ho ebe gina yenye fie ho be di atem se yen ye fie na ebubuo no yensi efie na ebubuo no yensi enu na hia di atem di me maame atem me maame na okaso wote ase no wona ye panimu nti odidi na tem poto ya anka ho bibia nti ye se efuo no saa eho kakra no yede beba obi ado eburu ade akye anopa ena okọ yesi wonko na onko fedipa nipa firi sankwanta na onko kire no eburu no ba bia asase no ba bia onomfa na ye nyina wo ho nti okoye no ena papa yi ene abobo ya awura bi panimu ebae be ma kama ebae na ne baketwa ne nana ketwa be ma ketwa eka ho one no buy obuy na omuduru omanchia efise wadi kan adidi adu ahena temte adu ahena anchia papa na odi akire no ono nso oyebofo papa na odi akire no okura ni tu ena ochiawo ena otwa mu no ne fa asase na no nto mansan mefa ba bia wugina okura biem asase no yasase no aso omfa no kire wo mu ena omkoi adu ahe beduru fie no na police abaho abehwehwe adu ahe se akwasi asare se odi tuo akotreten wafu ena edubu ahe kwa ne tum ma de achi ena wo hene yenso ye papa hemfo na wo ho no wo papa de wo mo nti wo hene ma enipa Andrew square na Krobea no Krobea no ena apolisifoɔ no ehwehwe asem no nti wo kɔɔye no na apolisifoɔ no busa wo se wo dance ne we wo se akwala ketwa no ne wo dance ena do wan so wo da bi na abobo ya ewura pani no na wo nti wono na ese wo frɛ na obibisa ro se owone ne kasai ana wo kan bibi kyerɛ no ana wo di na tem ana papa na odi na chi ni di na tem nti wo yi papa na odi na chi na dance papa no kokɔ kyerɛ na semu ana principal no busa se abobo ya ewura na wo ne kɔɔye no wo wɛn abobo ya ewura na se wono de wontimi nkotwa etoro enkonko kan kyerɛ apolisifoɔ se wo edubu aheso obekun abrante saa
nti ono de enya de obetimi akọ nti on de wonko ena okay abobo ya ura na kan ena ado na nanko na press once there bi sesa da te de ne asem no ye de be court court asa abobo ya ura no wote se den ya ye benya no e de naba fi se court be hye e be ya be fa no fi so na epani akwara na kakra bobo ya ura no wona epani no de do ko ye kofa ija no nti ye de asem no be court o ma date ye ko so be mpirenu ni nyina ye kwa papa no oma ye kwa papa no oma ena apolisifoɔ no kaa sɛ ɔsrɛ yɛn ɛne yɛnkɔ na asɛm na papa no bɛtena ha ɔkaeɛ no ɔmo hu no sɛ ɛnyɛ nokorɛ na nsuo bi ɛnni na asɛm na ɔɔka no because adubu ahen no ɔnka biribiara nkyerɛ wo sɛ obɛkum sɛ sɛn kwan bɛɛ so na ɔbɛfɛ kum woyɛ frɛ wɔfa yɛn nyinaa frɛ wɔfa ɛnam sɛ wɔnyini kyɛn yɛ nti yɛn yɛba ne nso yɛfrɛ wɔfa yɛn nyinaa wɔfa ne yɛfrɛ wo yɛmu a wodi nwi da ɛna yɛne wo te ɛna yɛne wo atoto nneɛma nyinaa abɛsi saa bere na ɛfiri asase no so asɛm na ɔɔka ba no ɛwuo no ansa na wobɛba asase no so no sesei wakyerɛ adubu ahedie yi mu saa ɛwira mu hɔ no wadaa ma o wokɔ hɔ bi anaa yɛde adubu ahe ka kyerɛ wo na wokɛn mepaakyɛw manko hɔ bi asɛm na ɛkɔsii police station hɔ no adubu ahe ano asɛm ɛne deɛ no ɔdi n'akyinɛ no asɛm ne apolisifoɔ no ano asɛm okay afei na woyɛ aware dada kyerɛ sɛ papa yi nkurobo mu no wankyerɛ sɛ adubu ahe baafuo mu hɔ no ɔbɛtrɛten no anaa ɔkaa so obi ko no ɔse watrɛten no dada enti obi a waka kyerɛ me sɛ obɛkume na mahunu sɛ ɔba na nnipa di n'akyi atuo da ne kɔn ho deɛ ɛno ne asɛm no enti wo nim sɛ adubu ahe watrɛten papa wei dada ɛwɔ fie ansa ne wiram deɛ ne korɛ baa na mepaakyɛw na ɛnyɛ no korɛ fi sɛ adubu ahe na ɛkɔ no ɔne yɛ wɔfa ase baa baako ɛne kɔɔyɛ Emilia asɛm bia ni hɔ ɛkɔsii sɛ wɔso obi ku no nti sɛ nka wɔkaa so obi ku no ɛnka ɛneɛ nkada no a wɔkɔ report ma yɛbɛkyee adubu ahe ɛdii nansa ansa na yɛkɔ wiram hɔ aba asɛm wei akɔba ɛdii nansa ansa na yɛn yɛkɔ wiram akɔfa saase no ɛde ama wo bi ama asɛm no aba okay enti adubu ahe nka so obi ku ɔnka biribi asa okay afei monim sɛ mo nana ɛkyɛ ne ba anaa ne ma asase ɛne pie mmiɛnsa ɛna moa bɛgye ɛde ahoɔden nam sɛ mo wɔ nti mo de worɔ ne kaa wa nafa na bɛti ne nɔba yɛ ɛwɔ so mo abɛdua gu afa anwea ɛwɔ so de kɔ baabi aka nso awora no mo san de hɔ nso ama galamseefoɔ mepaakyɛw ɛnyɛ nokorɛ deɛ he kyerɛ mu ma menkyerɛ wo mu mfiri hɔ mepaakyɛw asase na meka sɛ ɛyɛ anuanom asase nti yɛ abusua asase ɔɔkɛn a ɔɔkɛn ɛberɛ a me nana kwaa bi mpɛ ɛkɔ ware ne maame baayɛ no na ɔmo fie no na ɔmo asi awie dada na hwan mu fie me nana kwaa bi mpɛ ne nuanom fie no na kyerɛ sɛ papa yi ne papa no ɛne ne nuanom no saa na ɔmo ayɛ dɛn ɔmo fie a ɔmo asie ɔmo de yɛ baayɛ no ɔmo de yɛ kɔsoɛ ɛdetiem ɛna ɔmo maa anuanom no asase sɛ ɔmo bɛsi ɛdan ɛwɔ ankaase hɔ nti ɔmo anuanom no mmiɛnsa akua kɔbi kɔɔkɔm ɛne kwaa bi mpɛ ɛna ɔmo bɛsi efie hɔ ɔmo si efie hɔ wieɛ no ntawantawa kakra ba kɔɔkɔm ɛne kwaa bi mpɛ no ntɛm ɛma ntɔkwa sii nti kɔɔkɔm no ɛsan firi hɔ kɔgye ɛkɔsrɛ nana no sɛ ɔma no asase na ɛnyɛ ɔno nko ara n'asase nti ɔsan akɔgye foforɔ kɔɔ nti ɔyɛ ɛdan no wie no kora ɔtwerɛ anim sɛ kokotako wosi wei me ne ɔde a aha nso wei nyɛ me ne ɔde a nti efie no ɛnyɛ nana me nana kwan bi mpɛ no ɛnyɛ ɔno ankasa ne fie ɛyɛ abusua fie na ɔkɔware no maame na ɔde ne baayɛ no saa nkyerɛmu yi na mpɛ sɛ wotie ne yɛ ɔkɔware maame na ɔde ne baayɛ no ɛna maame no ne ma mmiɛnsa adwoa mansa na na afia ɛna kwasi asare nti ɛdan a na fie hɔ no yɛnhyɛ da detiem hɔ na ɔmo nyinaa te nti na yɛnhyɛ da ma kurom kɛse nti ɛdan no papa no ma na na afia no baako a no wɔ da mu akwasi asare da baako adwoa mansa da baako akwasi asare da baako ɛna na na afia ne maame ɛda baako maame ne gya awareɛ ɛnso na ɔte fie hɔ a na yɛne ne ndi
basabasa koraa yɛne wɔ mu ni basabasa koraa enti ɛbra sɛdeɛ wɔɔkan sɛ ne nana frɛ no ɛkyɛ agyapadeɛ kyɛ ɔmo agyapadeɛ nyɛ saa na ɛteɛ baabi a yɛbɛdɔ wɔ asase no so biara na wo maame ɔte bi ma wo maame na wayɛ na wadidi so ɔbɛrima bi a wɔfie hɔ biara ɛdɔ na ɔdɔ a wate bi ama ɔyere na wadidi so ɔmfɛ nkyɛw enti papa no ɛfrɛ me nana baa no ɛne me maame yɛ asimɛn abana tene wa ɛna nipa no wɔbobɔ din no ɔmo ka ho ɛna ɔka kyerɛ wɔn sɛ saa yaamɛnu no ɔmfiri kurom hɔ ɔmfiri hɔ ɔmo fra samama enti ɔpɛ sɛ yɛde ɔmo yɛ abusuafoɔ na ɔmo ka yɛn ho abusua no ho ne yɛne ɔmo tena kama ɛnya adeɛ a sɛ dabi oni hɔ a afei na ɔmo kɔ ɔmo nkyi ɔmo betumi akɔ ɔmo nkyi ɔmpɛ sɛ ɔmo bɛkɔ ɔmo nkyi nti me nana anyi ntum na yɛne ɔmo ntena asomdwie mu kama ɛna me nana agyi tom mu so yaa ne ma deɛ ti a yɛne ɔmo te kama baabi yɛbɛdidi biara yɛma ɔmo bi ɛyɛ ɛso adwuma edidi na ɛdeɛ nti na yɛde ho yɛmfa mfiri baabi ada yɛmfa ɔmo nyɛ yi biara nti yɛsrɛ a yɛne ɔmo nyinaa ɛbɛtena sɛ abusua ankyɛ ɛna maame no etu kɔɔ no kurom maame no tu kɔɔ kurom saa na wɔgya aware nti otu kɔɔ no kurom ɛna nana afua no ɛware bojare nti ɔno nso tu kɔɔɛ nti ɛka wo kwasi asare maame ne kɔrɔ ne adwo amansa ne kɔɔɛ ɛka wo kwasi asare na wo fie nti ɛdan na wo ti mu no ɛkrake papa no me kesi so na me kesi sɛ papa no ɛfrɛ abusua no o kyerɛ mu sɛ ɔmo no ɔmo ntena asomdwie mu no saa dan no miɛnsa no wanka nkyerɛ obi asɛ asase wi mede kyɛ no papa no sɛ yɛdidi a yɛma fi sɛ yɛfie yɛmfa asase nkyɛ obi bɛrima bie ni hɔ a me wɔfa wuye yi ne ma nyinaa ɔmo no ɔmo na yɛɛ so asase ba ketewa bi kora yɛmfa nkyɛ no me wɔfa kɔgye ebi wɔ baabi ɛna ɔde ma ne ma yɛmfa asase nkyɛ yɛma ɛwɔ fie ofi sɛ nyɛ ne dea ɛnyɛ ɔno no dea a wakɔgye na asase baabi nti yɛmfa nkyɛ nti yɛne wo nyinaa na teɛ edidi soɔ nti wo ɛka wɔ fie hɔ no ɛdan na mo da mu no ɛkrake na wotu firi dan no ɛna wokɔtena wo yiri fie nti wokɔtena wo yiri fie ɛmmerɛ bebree na woto wo yiri fie hɔ wotena yiri fie hɔ a na me wɔfa pani ɛfrɛ no damte ɔde kwaa miantwi ɔmo mmienu na me nana kwaa bi mpana wu kɔɔkɔm no nso ntoro no mu na hwɛ akyiri ɔmo na ɛwɔ hɔ nti me wɔfanom yɛne me wɔfanom na ɛyɛ biribiaa toto yɛ nneɛma nyinaa nti ohun ne sɛ me wɔfa mo awuo no nti biribiaa ɔno wɔyɛ panin sene yɛ nyina ɛwɔ fie hɔ nti biribiaa no ɛyɛ ade a ɔka a ɛbɛtumi ayɛ saa ɛnyɛ saa nso na ɛteɛ abra wɔhene wɔ hɔ yɛwɔ ɔhene ɛwɔ hɔ a biribiaa ɔhene ne yɛde dan no adubu ahiasɛm no baayɛ no a yɛkɔkaa saa no yɛde kɔdan ɔhene ɛfiri police station ɔne ɛso daabi yɛbaa yɛmfɛ nkɔdan ɔhene yɛde baa ɔhene hɔ adoma ko ansa amoafo man hene kontihene ɔyɛ wo papa yɛde baayɛ no wohyɛ na ɔtwe mmienu so yɛ papa no san ma yɛ baayɛ a wosi wonni ho bi wonni sika bi a wobɛtua nti wonni ho bi nti yɛ wo papa ya na papa mokɔ saman ya na sɛ mode kɔ yɛ saman no na mokɔ mo papa anim papa ne yɛ ɔhene mo papa anim deɛ sɛ abusua asɛm yɛ nsaman yɛ kɔka mepa akyɛw ɛyɛ papa na ɛka ne ma asɛm mepa akyɛw wada roma me deɛ me yɛ me wɔfa ɛna ɔno yɛ ne papa na asase sɛm deɛ sɛ wanka biribi nsaman a mamu a ɛnyɛ ayi nti mokɔ saman papa yi wɔde yɛ ho sɛ kwan a wɔde yɛ fa so wɔ yɛasase no ho baabi a wɔbɛdɔ bi ɔmpɛ sɛ wɔbɛka akyerɛ yɛn ɔma ase kan so a na baabi a no wɔkɔdɔ nyɛ saa nso na ɛsɛ ɛba wɔnyɛ busuani nti so pɛ biribi a ɔmfrɛ yɛn kɛne kɔtena se na kɛne se akonnwa kata sɛ biribi a wopɛ bi ɛsɛ sɛ wofrɛ yɛn na wobɛsrɛ adeɛ ne yɛne wo nyinaa te sɛdeɛ fɛs yɛteɛ no pɛpɛɛpɛ nti wamba ɔso ɔma mo saman yɛ saa nti papa wokɔ pii so daabi ɔso ɔmpi so teacher boy wokɔ pii so mekɔɛ no meka kyerɛ sɛ biminiska enti bɛmpi so na nka wokɔ pii so sɛn wɔn sɛ 10 million wɔte 10 million wɔn bɛgye me 10 million mbɛ pii so na me no wɔn nkasa ɛna me sɛ 10 million no me ni bi ɔhene no ɛyɛ wo papa ɔhene no yɛ me papa ɛyɛ fɛsi wɔ ɛyɛ okay papa to aso so enti wa ama no
wa ɛna nana ka sɛ saa na tede a asɛm no sibi asi akɔyɛ no akwasi asare wayɛ no ho gyegyefoɔ fi sɛ de wɔsi ha adwen no ɛnya de a ɛya de papa kora nti baabi a yɛpɛ biaa yɛmfa sɛm no nkɔ ɔno a bɛba bɛdi adanseɛ ɛfi sɛ asasɛm deɛ ɛne ɔmfa asase biaa nkyɛ kwa bi mpɛ anaa ɔmfa nkyɛ kɔɔkɔm anaa ɔmfa nkyɛ akuɛkɔ bi ɛyɛ abusua no gyapadeɛ ɔntimi ma obi ne ba ɛmɛgye mmɔ so saa abra abusua no wɔ hɔ ɛna yɛsɔre so na yɛ nyinaa bɛsi yɛsi ɛne yɛsɛ daa bi kwasi asare no ɔyɛ ba yɛsan ade no akɔ court akɔka dɛn yɛnyae no ade yɛne ne ntena asomdwuam saa nti ɛno ne yɛde te hɔ ne dan no a wɔɔka ho asɛm no tɔbɔ ansa na wobɛba dan no nso so sɛ wohwɛ saa foldi kum asɛm asase asɛm ane dan asɛm ɛsi a wate kum wate asase ansa na wobɛkɔ dan so no ma me nsa mu sa wasɛm mani nsa wo na akyea me wanya mfie sɛn ɛpakyɛ ɔmanya mfie aduonum mmiɛnsa mani nsa nso memu ami asene wo meme nam aduonum nsia wada ama na akyea me ansa na sɛbesɛbe wobɛhunu deɛ di nkan si yɛ ansa na wobɛwiase no na yɛ obi na aka akyerɛ wo mete ha yi sɛ mɛtumi atena na maka abusua dua na mebɛn me nana paa enti me nana kwadwo berenya wɔkyerɛ me abakwasɛm paa enti wo hwan ne ka sɛ abusua abakwasɛm yi kyerɛ wo mepakyɛw me nana ɛne ka kyerɛ me ɔte ase anaa wawu me nana na awu me nana akua kobi meba tɔbɔ na akyea me wada ama seesei wobɔ wo nana ɔnte ase wawu enti wobɔ ne din wɔ afidie yi so na wayi ne danseɛ okay nti mese abusa wasɛm no meba mamu sɛ ayee mese nkɔmmɔ yɛ ayee die no hɔ saman bi a yɛbɛbɔ ne din wɔ afidie yi so biaa ba sese yɛ a yɛka sɛ yi obi mpɛ wɔ ha enti naakyea me kwabena kwakye sama bɛn na wobɛyi ne danseɛ sɛ ɔka abakwasɛm kyerɛ wo sɛ wona na obi mpɛ amfa asase anaa pie mmiɛnsa ankyɛ ne ma yisama akorɔ danseɛ na bɔnti mepakyɛ wada roma akua kobi okay meba ɔba pa akua kobi wada meburu otaka fam so na nkɔmɔ a yɛdie yi yɛabɔ odin maame wada nanso nyɛ yɛabɔ odin na yɛbɔ odin wɔ mfirima mu kɛkɛ ɛyɛ wo nana kwabena kwakye ɛna abusuasɛm bi aba yɛnim ha ɛfa obi mpɛ ne mma ɛne wo abusua ho ɛne wɔbɔ odin akyerɛ sɛ wɔna wokaa sɛ abusua yi abakwasɛm kyerɛ ne sɛ woni obi mpɛ ankyɛ ne mma yɛ akwasi asare yɛ bɛrima dim bi wɔ yɛnim ha wankyɛ na asase ankyɛ wɔn mo dan agya asare wo nana akua kobi yɛ a naakyea me ayi ne ɔyɛ ɔsoa enti ɛyɛ ɔpapa nua saa berɛ a yɛkyɛ mo asase ne daa no ɔtem bi kobi wɔtem bi ɔno papa kyerɛ ba no ɔtem bi ɛyɛ no ana mpɛ sɛ mbusa wo ɛyɛ nana wada ama enti nana akua kobi ɛna ɛka abakwasɛm ɛde kyerɛ no enti naakyea me wada ama san boa me bio sɛbe wani fii yi saa asase a yakotu anua wɔ so ni yakotu fa baabi galamsey no ohunu sɛ ɛgya kwa asare edidi so anaa mepakyɛ wada roma meka no mede bi yɛ nkurokura abɔ kyerɛ wo sɛ ɔmo baabi a yɛn yɛse kan yɛasase wɔ biaa no yɛma wɔ mu bi ɛma wɔ mu yɛdɔ a yɛsan bi ma wɔ mesrɛ wo enti yideɛ mebu sɛ wo ya no mepɛ sɛ mehunu sɛ agya wada ama yɛnyɛ sei wɔ Asem Beba Dabi court mesrɛ wo woyɛ saa wa wode wasɛm aba mɛpa mo agya deɛ mepɛ sɛ mehunu ne sɛ baabi a yɛkɔtu anwea yi ɛhɔ na aba asɛm na yɛtu fa baabi galamsey wura nim hɔ no ɛhɔ na aba asɛm wani fiyɛ ɛba wohunu sɛ papa yi na odidi saa asase ne so daabi menhunu so odidi so
ɛhɔ deɛ onidi hɔ baabi a ne deɛ wɔ hɔ ne deɛ ɛda yɛ deɛ so ɛwɔ ɛhɔ enti baabi etu anwea mu kotu anwea na hwee ni so da bi baabi ani so baabi etu anwea yɛ kora na yɛde asase na ma obi adua mmɛ atenten akɛseɛ enti mmɛ no nyinaa kora yɛ asan ato na ne kyena nnora yɛ a wokɔ a ne nyinaa egu hɔ ahwedeɛ aburo ɛne mmɛ na bi ni saa asase so mepa kyɛw da bi ɛnyɛ no korɛ okay afei ankaase hene nana apia ɛnka nkyerɛ mo da sɛ anwea a epi asase so ɛgya asare dinkan baa ne hɔ ne bedi ho nkɔmɔ mepa kyɛw me deɛ mente ho asɛm bi ɛda onte ho asɛm da ɔpanyini meba yɛda so wɔ asase na ho ma memmra wo so wo deɛ papa yi sɛ yɛ ne papa ne wo kyerɛ sɛ wo ne wadi agyanom adeɛ wo san yɛ busuapanyin wada ama sikasɛm anweatuo ne ho nsɛnsɛm deɛ na woka kyerɛ agya asare mepamkyɛ wo agya asare no anwea no a wɔka no efie no abubu a asare no etu fie no mu kɔ bɛsɛ mfie aduonu kora akyire me musa wa na akyea me memem enti da bia kurom hɔfoɔ ɛsere yɛ sɛ ade nti na de tiemfoɔ mo wasase mo nana wasase na mo ntimi ntɔn asase ni bi emfensi fie ne fie na ka adampɔn nan a yɛ maame no mutim mi se mi wɔ akɔntuyum mi nua nso ɔwɔ akɔntuyum akɛyɛ maame no baako pɛ ne wo fie a idi akɔne ba enti da bia wo mo frɛ me ɛne metena ase sɛ yɛntɔn asase ni bi me deɛ mentwa nkontompo da nti meka kyerɛ wo m sɛ yɛ nana no mogya padeɛ no wo ma ntɔn bi ɛnyɛ me akwalaa a mabɛdi abusuapani no na mebɛtɔn asase amana yɛ yie nti mentɔn asase no nti mmere bi ya na meda na mbɔ mpa yɛ sɛ nyankopɔn mmoa me na biribi mpi asase no mu na yɛmfɛ nkukuru dan no nsi hɔ sɛdeɛ yɛ maame nom ɛbɛnya baabi ayɛ den atena nti nyankopɔn adom mewɔ hɔ a na me nua kuma baako frɛ me sɛ kontratani bi aba sɛ anwea no wɔyɛ den wɔpɛ na mse saa ɛneɛ menso mini scam de bɛforo ka yaba na kontratani no sɛnde me wɔ mailing na medi kan ɛbaeɛ mebaeɛ a yɛkɔɔ wɔwora no mu no ɛhɔ ne yɛ wɔwora baabi ekutu anwea no yes wɔwora me wɔ padam tete ase no na me wɔ fam tu ɔdɔ hɔ ɛmɛ ɛma yɛ du ahwedeɛ me nanam dɔ mɛ no saa ta mɛba no na wɔkɔ meeting me ana mekɔ dansa na makɔ tɛpatwe bi di akɔ school nti asase no deɛ menya kwalaa wɔ so me nana kɔ bi mpɛ me ne tenae me ne kɔkɔm tenae me ne akuyoko bi tenae nti me abusua asase no da hɔ no deɛ baabie ne hɔ a mentimi nka ho asɛm baabi a na wɔ fadamte dɔ no yes ɛhɔ na anwea no pie ɛhɔ na anwea no yɛ den epie mepɛ sɛ mehunu sɛ ɛhɔ no papa yi ne sɛ kan aka hɔ da ɛhɔ no deɛ teɛ ne sɛ wɔda soro asase no ɛyɛ anwea asase no me nana kɔ bi mpɛ ma damte ɛna kwame yɛntwi wo mu no wɔde wo mu to wora no mu ɛyɛ asase na anwea no enti anwea no mu no papa yi sɛ kan nka hɔ da nka hɔ da enti wodeɛ meka ba enti mmra mede ma kontratani ni sɛ ontu anwea no mekɔ yɛ ni yɛ gura afuye num bɛɛ sɛ half acre akɔhyia mu hɔ akɔdɔ aburo nam sɛ na hwan na adɔ buro no ti kontratani na wodi kan ba first no ɔkɔ wɔ se anwea no wani enti wɔmpɛ wɔsan ɛbae na me nso mesan akɔɔyɛ na kyire na kontrata foforɔ baayɛ no mede no kɔɛ na wɔkɔsi asare yi sɛ wo na wodɔ hɔ buro no wɔtwa buro no man bi wɔ kɛnsere yɛfrɛ no yɛ abɛɛma wɔno na me wɔfa ɛde asase no bi maa no sɛ wɔnu yɛ amɛ enti no wɔnim so nyinaa na mbusa yɛ abɛɛma na wɔsi akɔsi asare na ɛdɔ buro menim sɛ meba no waa mesere me
me ba yɛn so wotwa wɔ buru ɛna me fa asase no ma contractor ni foforo ɛne ne tena ase saa tam kura gya me fi yɛ abubu ɛnso contractor ni no wasisi me mɛgye ne saa one trip biara no wɔsi trip baako biara no ɔbɛma me system million 1 acre me se mepe ɛna me kɔkyerɛ no ɛna otu yɛ okotu ya nwe otu ne no ba yɛ wɔ so na hwii ni so na hwii ni so na me tu no ɛna wakosi asare yi wokɔfa contractor foforo ekotu anwea no kotu anwea ni nyina wone wo ba me ba na me kɔkan ya na dane ntɔkwa na me kan ma no tu sɛ kahwɛ me ma me ntu anwea no na me fensi dan no na me si dan ni wi a wo di adesere de abesere wo papa na so mama wo dan ni bi a wo behunu me ma wo dan ni bi na se sika na me de be ma wo a me di ama wo zo di akoti wo fie wo tu anwea no o ka sika ho asɛm kyerɛ no man ka sika ho asɛm ankyerɛ no sɛ ɔnhwɛ wo ma wo ntu na wi a bɛma ni sika me ntu anwea no nwie na me tu ya me ba wo de contractor ni akotu ama ho asɛm no ekotwa anweafo no office ɛwɔ bekwai wakosi asare ukɔ bekwai ho bi ama contractor ni no a me de anwea no ma no ɛsɛ atu ya contractor ni na wakosi asare ukɔ fa no ɛwɔ bekwai ma no kotu anwea no otu ya neka ama menya hwe ɛyɛ meba sesei abɛyɛ contractor fo mienu ntɔkwa ɛma baako atua baako ka ɛgya asare nyankopɔn anim ɛne nokorɛ ka kyerɛ me na mentie wokɔfa contractor ɛma ne kɔ asase ne so kotu anwea ɛgya deɛ teɛ ne sɛ ɛyɛ ane anaa daabi anaa nkyerɛmu aba ɛwɔ hɔ enti o de contractor kokotu anwea na emom nkyerɛmu wɔ hɔ ɛyɛ asase korɔ naa so okay meba memo akyerɛmu nana ya Krobea Asante me papa firi bako ya moafo wono nso de adubu ahen yo matewai ene ye wo nso ebekwa ni Nyankopɔn ka ho Lin osi akra Krobea Atlanta fo nie ena de abakwasem abusuasem pa na akra moken madinki aka kyerɛ osi ye digyawa ne ye de asoa hwɛ se duru so wa abusuamu a wo ye dai wo no afatuo no saa na radio adwuma kanka ne ye ne aye show so sei no saa na tie se wodomo na wamfa ho ahoden ama wa nsɛm bi wɔ hɔ a ye nya ho challenges yo anuano woni muntia go finti ya wura 2025 hweda to akatuam na etore bia challenge ya wo ebeba wo so no wote wo dem pa wo na yeso na hu ba bia wo nam go ya na to akatuam ate ne awura 2025 ma January kura ntwam tum enti se ho ahoden ne nso anom wo a anuanom eden enti Nyankopɔn ono ne yeboafo ya fidie ya so de beka asem bi a ye Krobea na nkwala bi abayisam asem bi na ade asam akwa ba bi adwade a meda hwa ase me so da ya asam ada asam nai na nipa bebre na bodwa asa ahenie mu dwaboye o ni aframi abegina mfimfin na mgina ho afemi duro na me hu akwala ba ko ado no ba mani wo afidie so no kuta ayi ni afra na ntwe kwate no sebe mesremka enu bi na ne kura no de de bo akura ne sori ya no hwe de oti adwam no ose nana sa papa we kura na no ho ye mahinu ye kɔ hɔ asem bia wono nebusa enti wo sori wo de sa ade no eba betwa me ho asa ogina ho no na wapu tu akwakire sei enti mi huri pu me to kwa akire no na se mempa ne so ma beto so bem ene ede me wo mpa ne so
And I say, hey, Krobea. Hey, if you ho, hey, frame me ma, frame me, I'm baby. Yeah. Yeah, oh, be on us some who, huh? But Yehovah near herefore, or dear Beko. Have a blood doctor. And he, a bunny say, yes, ya bobby, yes, Emma Yenia, you who say, so yejina brane. Because I was sorry, now where nya a day to start the day. Ya nenye, and he meno me sorry no pa. Na idru brese mi be dwarea na matutu se dia topaye no eno na mi didi bi dwuma mi tutu topaye no mi dia mi tugu manum mi tugu manum ti mi tugu manum na mawe me num nsuo at the spot ebia mi mfifire kitikiti bi start say tete bia mi ko dware se mi ni kuba nsuo a mi nim se mi duru junction ho a manum bi enti saa no me num nsuo ye de na me dia guso ti me dru me junction no na kube wo hode a na ma bobi na ma toa so enti eno ana de nam ene no ana de yeko ena ye yawada the fearsome three hepa plus pavi plasmos awiei tuyenjidiem akwa hepa plus pavi ena plasmos nyankopon nam so ma adanse no so eba na eba na ene ekoye hepa plus yawada die me toto srese se obi enya bi no mo da ana ne de kra na asa ye share afiasi hepa plus pavine plasmos unya bi enom ya mesrese bovra bibie ton aduru bia enya se ukoto bi ukogye bia no sure eye duru a ye gye enom sure bomoden se sa enuro yi hepa plus pavi ena plasmos o kogye ne abusua na benom enye se yare bi na atie sifi ana pompo bi na ebobo oyafunu bi na musanfro wo stroke ana enye yare bi o sa ohun beye den ahoban bonti ena hepa plus pavi plasmos ye tu hofo ye bohu dawro se sabe onipa ne kondo na pomu den die onfa hepa plus pavi ena plasmos. I love the quote. Onipa ne kondo na pomuden. Yeah. Because nana enema etwe ho ahie nyina no efa kwan bi so ti apomuden ahoden ne so. Eninti also responsibility was fam dia obeye. Ene se ubenya aduro te se hepa plus pavi plasmos a brano ebe pegya nso ahoden mu. Ene hefun se ye yisu. Yeah. Say eno kwa na sem different radiations energies ahodo a etwe free ye ho said the impact ye nipadua no cells no niema hyehyehye yaso bribia bonso wonam krom kra na wireless na ehyehye wasum ene phone so kra ye mfa cord no enhye bi o onya de to so a wireless charger na charge bisa ho say eye den na umfan shemu direct na etumi charge man ye ya hoden so ti ye nuane a ye die mframa ye home imponkune ne ma ye desra ye ho enu nti ne ye ka se sisei atra se o media menwenam media min take milk media me sichire kura min ya tre o eniema ekumu no opa ka se onyu phone yesi master no be fa se sure de dodo na afra na MTN po no yesi bi obef ase high tensions ahudwe ne be so light wo fi dust be ko mu car to we see upompo obehome bi ball ye be hima obehome bi enti niema atwe ho ahia ne de inevitably obeye exposed to sure enti na se o ma ohun koso aye den na hepa plus pavi plasmos enti ene nurses nom a doctor for mpanyimfo ehun se enisa otwema yare bi hunahuna no na just imagine say nurse innocently doctor ni an obi oyadwuma hospital wafa ne ho so okwadwuma okodru adwuma around 6 am 7 am ye clean ho kama because microorganisms ewo ho dodo no a ntubon say yes detergent phenolic containing compounds ye clean ho sebe ya microbes ne so betio but nurse ni timu ye adwuma one says said the scent no smell na no edin no ohumi ni nyina konimu microbes in there so atie kumbi na wu nipa na otimu home ne nti obedru fie no na ho ye ne mere
bon say be kakra no afi onye normal sade na nkakane otie no enso koye adwuma ko pa bibia bedi ene me be de akonante enti nurses a doctor for do na ehunu say o man ho ye den a sa niema we nyina nipadua na wo kwan a ofa so di so nkunim enti na wo de unimu nurse bia aye bisa na hepa plus one asem ono ade pavine plasmos ebeto aso ama powerful a doctor for paying for do na aboya baso if you say ema well being ni gina yi obi wo se doc na me mense mayi me sha asese me nonom afi niema ye kama doc na me yefunu kese a na ye doc na bibia na ase me mfe eye me ya ase me minimum niema nkoye doc na nsan bia gu me baabi me kura de me sugar levels e ma form da bibia na wosoro doc na me bp no e ha me pa ba hepa plus pavine plasmos well being ni gina yie no ene niema ye gina doc me ba no tai complaini owo ss de bia mnya ne koram ye ma hye me sha asema ne nom hepa plus pavine plasmos ene cause ne so ati ena yare ne kra no emabio doc na me de me haw ne se me to ase twetwe me woman ba ko a enu na me kana sem 82-year-old ma me no wow osini ntino esoasoa ne nan ho sa ohunu de onye enso hepa plus pavi plasmos ene way free powerful obi se ne yafunu mu ulcer ena na etete no ene hepa plus ya wa denti me de me personal line ma fra me bisa me bia opese ubisa na ye ni ho nkomo me numbers no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Ebia wa manone o monitor program say the Norway for e wo so ya mo monitor ebia wo Dubai wo Italy wo Canada o pese enui onso nya binom na mpo o de hoahoa ho say eye Ghana dru enam so di bia ma broni bi wadanfo bi a o di ho adanse akire wonti e betumi de bia brew fa address emfa ho ne ba bia wo bia emfa ho ne bia wo bia fa address ne fa 0542 807 907 0542 807 907 na adansi a eba na yepese Ghana for dodo no anso betumenya this experience nti yentu adronim eda so gina de gina yes said na tie last year ni ade ni nyina no eda so te saa so ne ahoɔden ne de yasan pejam obi a wanya bianom this year biano fro say hey last year mo pejam na this year mo san de akɔ different level when you enum capsule say ka when you enum ninsuo no ka na abrante bi frame last time I say ohun o videos ni bi e wo social media to pa no tumi tu egu anum na okɔ try bi sa onim society kese awi adwe a I say na tumi ya ne Efre kurase yes also mia na ni ye bi good na de ne kwa akiri nso what ase owie na obo ne kube nso egu so na ohun kunimdi anyame de ama Israel sada o say what ase na ya ba mo yeah sure o say chese ne ho ye good and oba ne bisa nsa de wanom China dura na o say me bro nsa me pai bo na me bo a mehwe agu Nyankopon anim what ase ahoɔden na ba what ya say oba ni bizan sa de wanom China dura na because oba ni hu sa ho ke Canada aya na me ka bribia say obi tie ye won radio so a na duro be nkwa na ase obi adi ho adanse sa hepa plus pavi plus mo si die nkwa na eye nti de omo kan etesa na nyame adom Ghana ye mienu pene wa e da so yo bema now yo ba so yo bema de bemu ho say hepa plus pavi plus mo fire wadru enye yare nti o unipadua na ho odinti maka bribia se obema the moment I identify so mema sem of form no di kan de Nyankopon ase wa mo ahu hawo
yes what they say wo hunu o hawo na de ono no onya nyansa nkyene bia sa hoden ne nipadua kofom dey eni nti se o mema se mofom a empetu nkoto memadru okay sign say well being na so atie enti upeja unipadua na hoden mu a obema ne kanipadua no ho deda nti ono nso bepeja automatically ono abeye na dwuma yi yeah eni nti na se dodo na enom Hepa Plus edi kodu atu akire no ofra no oto yi dia dance no dodo na ye nkramofo yi sei yeah oso do me de me ko Roma no na so du ahomachia me kram obekram and so many of them yeah eni nti oyo obema de ye kan wase ugidie no hihim nti de omu etisa na simple kope Hepa Plus pavi ena plasmos no say ni nsuo na opeu sane to paye na opeu ni nyina ho odin ye pe okay onomu a bomodin fa Ghana to akiri sure na him Ghana flag ni ma mekeke okay onom Hepa Plus pavi ena plasmos fa kwadunum etu akiri so opa bibi na ehunu yeah opa so hu se de ye kan o tech no enti enye presenter na e ha nani ama ya asa duro ne ye bi yeah say you enyo wo be hu tin kotododo sure to just one Hepa Plus 1 a 20 cedis pavi 1 20 plasmos 1 to you 60 na just training nyina na fa hwese de ye kanete sana okay na nyame adomo mu ato bibia san to bi ma afoforo obeto why not e kan foma afoforo sure eniti wa chinje bi no o de to o wa bi na apagya niti ahomache wo be kram wo se ei mi ampa na minnie sa me nam ho nyina mi nsa menye nipa kuma akra what ya say ye de jame ye de aso me nti ese bitumi ye powerful na oyo ba wo so peso hu se aduro idi ye kan ti sa ebia wo ma asem kren koso yi insisi so infections bi instead so ani beda ho no wo de wani bie na sabi o wani bie bro so saadia lady ba konse doc sisi ama penti ahemfie o kama edra so obi ka bi kireve yes wose na Krobea so the doctor Hepa Plus transia say ni bie na amoka no and dey bi wo msuo and am say o and am koyi miensa ni nyina bi wow to paye no miensa and am de ama no say je obedia dance over enti obo no nso peso hu se de ye kente sa ebeboa ne menses ne wo bi ni begina ye mankuni ma ye ne dia no onfa atadwe to akire ni ye nhwe okay obe won se sana oyo ba sure Hepa Plus pavi ena plasmos eye Ghana dru nti ba bi a mefa bia obenya bi wo ho okwa wo se mi pe bi akonom okay mi pe bi ni mabusua akonom okay me sorry afutu amede ma oba wo tie mi ne se mema empen dodo na ase yare crash ye ho aho nti oba bia hu ni kunu mobo no onko tobi nkoma onto bi ngufie oba ma ne be free krom beba no neguo na duro ni sisi ho fa 7 no yeah na obeti nyankopon asem ya se why na edi kan ma nyankopon bibia onhye na nemu no baba so na ma ni kunu bibia ni kunu hye na nemu yeah na je na efe so ba wa ma kunu Hepa Plus pavi ena plasmos nanka weekendi watu ne bo ase hye wa nemu what ya se pia tu mi kura ma kwadu numbi wo de pe kwadu hye fridge ni chire ma no na ma ukunu nya hoden ne wankoto China duro a me yare obewu ntam ade yare ho ne se ukunu be yare na 5 years 10 years sebe onwu ye no da ho onko ba bi na sikaba na wo na wote ne ho sebe wan hwa be yosesrefo yeah because oba phrase ya mi kunu nroi ne se de usuro na ba so oba ukunu no mobo okay enya so yare o na emom na hoden ne da achinti ma Hepa Plus pavi plasmos ensisi fie oba o se me wura me do me pese ukoso a etena se wa hoden na wo hwe me mai mame hwe me ne me sa no omka no yeah na mane nom ne Hepa Plus pavi plasmos ebetumi mpo a se de last year ne e ka no ukunu beba no mfanto kwa na ukwo he ne de wache dabi mantuma dan ni munti masa senwo so kakra weekend yenya saade okay nanka ukunu dwendwen asenua ne ho nsem no kakra ne yenhwe se fie nya da yeah ma ukunu no kwadu ntoto Hepa Plus pavi plasmos echi advice well taken wadi kan ade atadwa toto de echi o wey woni asim kuna dada yeah ubeyi ukunu de enso ama no sure na ode wama ukunu bibi no on hye wanamu yie ana enije beba yes enti sementi bibi ase a yeah
mefre ma memfre 0542 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa manonia yebetumi de bia brew fama me 0542 807 907 0542 807 907 Kaisa pomodin mapade sure Hepa Plus Pavi and a plasmos Monikasa Adafo Dr. Ebenezer Ajamai the founder Ebenezer Herbal I'm telling you Unia say ye ka Hepa Plus Pavi Plasmos ho asem na ye de akyerewa sebe miminumbi wate ase enti yetumi ka munsem yie e de kyerew ti me ka kyerew no makamfo amawo se dwene wapomuden ho dowa wapomuden emfa ho se wonyare nonumbi wo yare de a aba kotobi nanom na obi hunu nyankopon de tumi ene na nwanwade oba fe doctor se ya de wo nti ase question awo busa no obeya no kama enso ede amawo wada amatiewi me ba se ya apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no afie kura na ebe ye nwanwa mo eduro ye ma genua wa bi abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Etimi manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nina. A pin for about or more manufo. And kwada we in fear do ye nunka ho. Our pharmacist in Hepa shop. At phone for 0542 778 572 and now 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede asie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 360 capsules. Yɛ ama nom ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Ɛfiri na ɛkura yi. Memma Dawood 360 capsules. Ɛmpa me ho da. Ayɛ me sisi mu adwuma. Ɛna atumi sɛ saborɔ nso ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi nom bio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na ayɛ Dawood ointment yi. Wɔ mo a na ayɛ. Sɛ nansan a na wo complain wapɔso. Wo sisi ɛne adeɛ yi. Ebi na mede twitwi ya. Wo ti si ye yo. Sɛ wo de Dawood ointment etwitwi na wo memene 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We die twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so firi sɛ rekwaye mu. Enuom yenu enye na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodo na mu. Hye no so sɛ aduro yi nyama apemfo abatan a wɔn ma wo manufo ne obi a onya mfinhyia dumienu. Bibia ni afrɛ 0244886437 and 020168717. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. Dr. Time daso. Minya udenie. We kikim. Abna na we ya yaro fa here. Midimo for Herbal Clinic. Asani nyina. Midimo for Herbal Clinic. Dr. Tam daso. Me ko ho a wonom hwehwɛ me mu ɛyɛ me diagnosis no. E de be ya ka diagnosis. Eno bi.
ɛna ɔhyɛ me bra yare no bɛkɔ koraa ɛnunu mpo ɛna hwim yare no ɛtu afi me widie mu a mebɛkɔ central market akɔtɔn me nneɛma yi o waasi bɛɛ ma stroke no nso ɛkɔ hwɛ ɛhɔ sei wobi ntra wheelchair mu ɛmia mfa no nkɔ hɔ ɛmo nsa mfa no yadeɛ mabio apart from stroke yare a otumi sa ne ntɛm koraa no awoɔ nso wɔte ne tɛ sɛ ɔbaa wohia wɔ na Dr. Tam da so ɛbɛhwɛ wo a charge no koraa wɔnyi sika no agye sɛ nyinsa na ba wie ansa na wagye ne sika ɛnam sɛ wɔgye ne ho die nti ɔsan yɛ penis enlargement woyɛ bɛrima na wo bɛrima no so a woduru hɔ no ma wɔma wɔduro 5 days na ahyɛse pagya ne mu ɛbɛpagya ne mu a kɔsi sɛ wankasa sansa wopɛ no na afei wɔgya duro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa Medimafo Herbal Clinic Dr. Time Daso ɔwɔ Abuakwa Agogo Copas last stop woyare afrɛ na kɔ 0244 774282 anaa 0245 616336 Medimafo Herbal Clinic Udimafo no hɔ a obi benya wo a na firi yadeɛ ɛna apɔmuden so yɛnsrɛ nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi sɛ ɔmagye maduane bi nkɔsɔnhwɛ sɛ timi sanyarewa bɛɛ sɛ wɔ ha ne akyire ɛsikyire yadeɛ mogyaborosoɔ kokuram ahotutuo ɔde apua bɛɛma ne ho nsu agyene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam deɛ ne nase ataatai stroke ɛna deɛ napɔs ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei deɛ ayɛ abusua nkyɛmfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yadeɛ sickle cell typhoid asthma brantia ne maba a wɔ ɛkɔ gym mompɛ high protein no bi ntɔ ɔbaa bi a ɔpɛ sɛ ne yɛfunu yɛ flat no wohia smart fiber ɛne zero smart food a future life smart food di aba no ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛbɔ ɔman yi mu ɛnkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn Sofoline alignment ɛna Tema wobɛnya bi atɔ Evergreen Supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food ɛbɔ daakye ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wahene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic efa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ne hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bi a sɛ wotafre ho a sɛ yare ne stroke ɛnam yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mekaja deɛn ɛmɛma yɛ mmerɛ wɔ mpam nyinaa wɔsa ho yare wɔyɛ acupuncture ɛsɛ sciatica ho yare nyinaa wɔyɛ detox etwe fifiri ne peduane mu ama wo ho tɔ free sɛ sɛ yɛmfa yadeɛ nkɔ nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch bɛn na wokɔɔ no ahenema kokɔben a wɔ ben Geomas Company eti mu nkwanta no so hɔ a wobɛhu Faith Homeopathic Clinic signboard sɛ si hɔ kakraka wɔn numbers ɛyɛ 0275 96 94 14 ɛna 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jompa. Owura bra da bia sanopo awio anwumero mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu yo emfiduduo nie minya wo ha bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se o won fidi kama
ama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma ɛhɔ nyinaa wo behu wɔn ahodwo da aban ha yɛ bi kɔhɔ sisie we di opɔnkɔ penentem de gye wɔn number se ka ho 0244299520 ɛna 0266432210 sɛ wa kyerɛ mi voter drill limited yi mi problem na solve Odoi no kwasɛm paa baako ne sɛ nipadua ne kanea ɛne yɛni enti na wɔ sɛ w'ani ko w'ani kosua ho no biribi ɛfa w'ani ho deɛ ɛmfa ni agorɔ ti w'ani so hyehyew w'ani so kekaw ɛwɔwɔw ɛpronsuo asɛ so ayɛ wisi ɛnɛ wo bie book mu koraa sɛ wo kan ya wo ne yia mesro bra by Grace Eye Clinic ma yɛnhwɛ mfa ma wo abofra ne so de bia wo bo ne sɛ na desua wɔ fam bia na wo no blackboard ne so ye o ti fa ne bra by Grace ma yɛhwɛ n'ani mfama no ɛni kosua no ɛho asɛm ka no yɛmfa ni agorɔ ti wani ho ha obia yɛhwɛ wanim ɛwɔ by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a yɛnkasa 0244976805 by Grace ɛwɔ Kumasi Bremai DVL ne nkyɛn pɛɛ ɔsɛ kwadwo area wa ɛma renfi o nipadua ne kanea ɛne yɛni. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, arafo yadamase yakoya yaba aha ye 102.9 aha eye OTEC Asem Beba Dabi dwumadie no wasugusu a wutie brekro na mu no ohwe wo YouTube na afi Facebook ne so awiai yebeda Dr. Dawood nso ase kire se yedwumadi a yedie papa no otayechi na awiai se wutie me na wo ye oba ana bema na se yade bi abeto ahyew so ya wo ye wo hwia enye yie ebi wo hɔ a ɔse media yi akyinkyini obi wɔ hɔ a ɔse media no atena me so akyɛ enti sese kura de mabamu abu mesi de besi bia si yebehwe bi menkasa asɛm no makyini anti bisika nyinaa hwe ne nyinaa ye fabra Dr. Dawood ho wate papa no ɔwaduro ɔdoma nkoma akyɛ nade ɛna wie yi a me ne wo kasa yi sɛ woyɛ bɛma na sɛbe wayɛ mmerɛ wɔ mpam ana sɛbe ohokura wu woyɛ ne hwie nyeye na wopɛ sɛ ɛpagya unya ba bedru Dawood Herbal Hospital a ɛbɛpagya ma wo sɛ woyɛ ɔba na wo paawo wakyini awo ne ma oba bedru Dr. Dawood nkyɛn ɛhwehwɛmu bi a sɛfata bɛkɔ so na ɛbɛpa ho ama wo nso atumi awo mu asikyire yade ha mo stroke nyodua yade de mo atofom hypertension ha mo hepatitis B ananamu yade wako a enko no papa no beboa wo sɛ ye ulcer ana se prostate mu enwanya hawo ye de rubber atum ana se sebe o brepa wo junsom wo de wo ba Dawood Herbal Hospital a ehwehwemu mapa bekoso wo yade de ho abenyu ahoto osi ani ho asem de onka onsa enti se wo haw foforo na abeto so a eje so krapa da ne yanka na meto FM ni wom no se wo ba ha wo be ba beto Dr. Dawood ne number eye 0244886437 0244886437 and 0201681717 and na mekamfo Sister Spices enso de amamo me pa chaw ema mona moye ministers e wo kitchen ho e say mema yenso ye de ye hu kra jim e say yenso ye wo kitchen ho bi pa mo amoye nuane eton muntie ni ye ye de spices soronku bi abadwa so a eye 100% natural ye friend of Sisters Spices Sisters food ono mo an de sister mackerel baaye ono mo an de Sisters Spices enso aba na wunya bi na se wo de ye waduane no a
onua ema wonsa no bo yewo goat flavor yewo fish flavor yewo chicken flavor yewo stew flavor and yewo beef flavor emu bia obeto de be yewo duane no kais eje tuato ebe mana ye de kama pa seze enu ane eto enti wo so wo pe bi atu ato wa wo ba dum pampa sukumase ya uko pizza Roman Hill so amedwom ene bantima dwom nyina no a ebi wo ho enkran so CMB ene okashi ubenya bi wo ho ye number eye 0243 53 5025 ena 0279 14 0940 fresa number na wone Sister Spices emonkomo wati ase nyabi tuton nyabi nso egu waso ye ho na faye waduane a woton wati ase aha na moao na wiye nso ya Bolivia Enterprise fo nyankopon hyiramo anuanom ne adofo ye ne di Future Life Smart Food so no aba ye aduane aduro ya se wunya bidi a ebeboa wo nipadua no ama na gina brane obi wo ho a yade empane so yade dini so atantwie saa mesrew se wo ba be kire yen wo yade enu mu na ye hunu yade kro na yaduane esa yaduru ahodenu ahyemu matontwemi yama obi nkodintu yade no ase kire se vitamins ni minerals aduonu miensa wom amino acids edu nkono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina bi ewo aduane mu utie me enti sa wo ba na wo kire wo yade emiehu yade kora enna be kire se yema o mortadella yema o Future Life Smart Fiber yema o Future Life Protein Future Life Oats and Future Life Zero wo de ebrekumasi sofo lai alignment hono ye ne multi home no eni die nimhwe ye number eye 0246 01 0150 and 0242 878090 ye number I don't know and now we are 3P garlic mixture and also ye dura piwak natural health for and na akofade aba na uyo bia sebe obeda sore no wo bre o tinka wo widie ni mu pa se wa bre o tinka bi wo ho a pressure enyina ye o cholesterol wo soro we immune system no aye weak obi kura wo ho a wa honhono nso ye mo onidua onua se wunya 3P garlic mixture na se ono nomo a ebeboa wo pa wo ba misty herba kolina dani herba eni ba bi eto nro ni nyina no a ubenya bi ya number ye 0248928824 and 0201000021 3P garlic mixture baby tonom ebeboa wa mo gina brane na we Dr. Mankwa oda Awurade fie Herbal Center no nyankopon hyirawo anuanom sa wo ba kuma se kronombosie heya Red Park hona Awurade fie Herbal Center ewo papa wei ene wo adurunwanwa wode ye etiremu adwuma no eyo ono a osese namu yade bi abeto ahyew so na onte ase a anuanom obeba na waboawo na bibia nso ayekama se ye mojabroswo etwere yade tafoda na ulcer malaria stroke yade wuntiri mu twetwen ana waye merekura mpam nipadua no yawo a wonnam nya asem ketwa wode bra Awurade fie Herbal Center ni bibia ye natural na wosi baabi atokro da wo nipadua no mu bia no aduro bewura the number ye 0241 093915 and 0549 206633 Dr. Bankwane number no and the Latus Enterprise ewo Kumasi adum aseda house kwane so ene oba na bema wutie me na wo pese wusiw dan wo Ghana na wotenam te sa amanone mo amwa amanone sese nya afe na mo be krasa neoma we di aba ebi aba Ghana ha Latus Enterprise ewo adum mo metoto mfiri ha mo pe Turkish doors mo pe pentia eye kama mo pe chandelier light mo pe PVC pipes bent and the fittings
mo per wall lights, electrical cables, kitchen sink and taps, o per tiles, WCs, anasa wo per normal bad booth, o per telephone shower set, complete shower, bathtub, jacuzzi, basin, shower glass, corner bath with panel, toilet roll holder and water closet, o per mirror, water heater, and our pumping machine. There be albinyane papa the ye kama ebrutrain sa no eye Lactus Enterprise. Your number nie between so abaha betu dododom contractors ni adansifu bi de na dwuma hye wonsa unyina no monye. Your number no eye 0242616585 0242616585 and Netflix che I say grandpa nie na Krobea makom Accra. Your age looks good on you. You are very noble, very intelligent, even more than your age. Though a same way, some complications ne doso. Grandma and her brothers has a land, each for themselves and their children. That there is no litigation. Come again, my brother. Mentiasia waha. Abi solo. Ofori krom. Osi akra Krobea pig farm near wo na ye hell. All of their souls. Ewo studio. Me catch us say you can nya bo din kwa dia. Ya frel obeba betie. That deliberations e koso no. Obeka no kre. Mate. My bedwafo wa ha. Enti na de krachi nso ye hoho wa ha. Oye hwan ya. Ah? Beba no. Ede no onim. Sa asase no. Sa be ye no wate won peninsam. Wate won peninsam papa de ma me na me didi so no afro me no. Wate won peninsam wonim. Enti no so ba be kire na adwene wo hodo no fa. De ono metumi abusa no pe eye se eye no krese ba bia yetu anwea ho no na ono ba ye wo ho eno pe metumi abusa no papa ise na ono ba ye ni ho o chiri mu no o se na ono ba ye ni ho sebe sani owura itie wanyini kakra krache bra man ba bi ntina mame ma opanyini ntina se na abusia tena ha kakra mame tena wachi wo mame na owura wadi mfie sai me ba cho me ko 25 years. Okay. Wanyini ye fro say bodin from Akwasi Asare Junior. Akwasi Asare Junior. Akwasi asase asesei ehwa aba asem no. Baby ayetu anwea no. Eho na mo do ho. Opani me pacho ai. Dia na na mo ye wo ho. Eho no mo no enam se eye anwea mu ninti. Na ye ntimi nnua kuku anai bi o nti afi bia aso a aburu ena na me papa na udua na ho. Ena ra no so first pa no na ahwede ena na udua e wo ho no. Nti edurume bi mani twa ahwede no efiri mu ena oye se na udua aburu nti echiri ena oye se obese adua ahwede ni bio nti oho ano afrɛ yema ni scan fan kɔtɔ ahwede nti na de benya no ne de ama no de akɔ akɔtɔ ahwede nti saa time a omukotu anwea no na me papa gi esika se ode kɔtɔ ahwede ame ebusa na se wakɔ akɔtɔ ahwede no amana confirm se ane bibie no honum a ebesi wo honum a me papa onfrɛ Sabra no so mu na saasase no no wadua so me ato esa de otoye no babia a odua be na otoye no na osa de amanipa na otoye na se onye ne yeme nche enam se asase ne ye ne die ni nti no de ama no nti wo honum na me papa frɛ ka kire yen se omwakotu abeni nyina de atu agu ema me bra pani ene me bra panifo mienu ekwa afuom wonom ko hu se yasesa omotu abeni nyina atu agu saasase a papa yi ka se me papa no so da no me mani fi ya me bani nyina me papa do so saa
even kura no na ɔyɛ petra wɔ dua ntos afi bia ɛnam sɛ dansuya no ninti na ɔyɛ petra wɔ hɔ no ɛtɔ de bia yɛkɔ hyɛfuo mu hɔ no ma anadwo saa asase na wokɔ so bi na mekɔ so bi me nua no mo bia no hɔ no mo bɛka asase no wɔnsi so da mokɔ fuo mu hɔ ɔpani yɛni fi yɛ na yɛba no na asase mmienu na me papa de yɛkɔ so na baabi wɔdua ne kookoo ɛhɔ na kookoo a yɛdidi so sisi a na ɛwɔ na baabi a ɛso aba asɛm sisi yi no ɛhɔ no nso no na odua sa petra ne aburo no ɛwɔ hɔ nom ɛhɔ na no wɔyɛ adwuma ɛmi yɛbisa ne sɛ asase no ɛyɛ hwan dia ɛma ɔka kyerɛ yɛn sɛ ne papa na de kyɛɛ no saa papa damte na papa wedi na adeɛ no me bɛtoo no ɛma yɛkɔɔ ne fie ma no kɔnfɛme sɛ papa no me papa ne papa ɛna ɛde asase no ama no ama no tu so nsa papa damte ti aseɛ no papa damte ti ase mimihu papa damte momo kɔ papa damte fie yes okay ɛma papa ne ka kyerɛ yɛn sɛ asase no ɛyɛ me papa no papa na de ama na me na tu so nsa enti ɛyɛ me papa dia ye ka kire me papa sɛ me maame no no nhyɛ da ni asase bia enti asase na nya ne dia na sɛ to bedroom na bi na sɛ abusua no bɛgye ɔmo ade dia ma ɔmo maame ne nsɛe na da agye ɛwɔ ho abra ebewie akyire no onya mfaso bia mfiri so ɛma ɔmo ɔka kire yɛ mpen sɛ ne papa na de ade na kyɛ no enti papa dam tene te ase amani tirimu da so obegye asase na afiri me papa nsɛm efiri sɛ onim sɛ ne nua no ɛna de asase no maa no mokɔ papa dam te hɔ that baawin wo ne hwan me ni me nua no na mo yɛ nipa sɛe ye me papa mai de ye mɛma ɛnan enti nipa sɛe na ɛkɔɔ hɔ ye nyinaa na ɛkɔɛ ɛkɔ papa dam te hɔ enti mo manim ɛna papa dam te ka kyerɛ mo sɛ asase no deɛ papa yi papa ɛde kyɛɛ no ɛyɛ ɛna efie no nso asɛm no sɛ obi ɛbɛhan a na maame ya asɔte ase no so obi pɛdan ni bia na ɔba me papa hɔ enti ebu no papa yi sɛ ebu yɛ no ɔbɛsrɛ nkyɛnse no ɛnyɛ no korɛ wa ankɔsrɛ maame na frɛ me papa ka kyerɛ ne sɛ ɛdan ne yɛ ne dia enti ɔmɛtutu nkyɛnse no ɛna me papa na fa paami okotutu ɔmo tie nyina obi anti kuromu o obi anom tena hɔ nom kura ne ibusu mmienu da ɔmo nti kuromu hɔ me free kuromu onom kura no 4 years mba ɛhɔ na matena saa ɛkɔ SS wɔ bɛkɔ SG aba bɛpem sabri ɛhɔ na mete ɛhɔ ne yedidi me ne me papa kura ɛka bomu ɛyɛ ɛdo nkunuma ansa na me free hɔ nom nti saa asase ne deɛ papa na ne ɛyɛ atiefo asɛm no enie sese ya na achia me efie no yabu agu pacho yabubu dada ni nyina yabubu to abi bebre ni nyina yabubu ama kadankora 4 ena baabi a ebubuo no yafa grader adwi ho no ena ye hyehye yesi dankora 5 ewo ho okay aba de achia me akra ensemisa kwanya me hia abusua pani ene manage help mame why manage the studio be for me all yan hyehyeye no ma men kan fa nkyere o se Volta Drill Limited nso otunsuo ye mfa ho ne se ne ohotie bia ye betunsuo di amawo bo ho de ye very expect Kumasi ha Ghana ha West Africa ha baabi a wo hye bia no de frɛ yɛn ye bema experts aba be assess ohodo ye de yemfidie mapa yakraba Ghana ha no ye de beba onua ye betu nsu kroje de amaw kire se ye wura asase ni mu kwa asase na ya ase payabuo ni mu wuram twinsu papa de maw enti ufie ho wadwuma mu ho ensu adwuma na wo ye no sa wo mpɛ sɛ ɔbɛhyɛ ɔto nsuo di a Volta Drill for nsuo a no ɔdɛ yɛ ni ebetu di ama wo wama nkwankyɛnfo no bi abetu na sɛ problem abamu a Volta Drill for no mu mesiesie de kama ɛmfa ma wo kuma sɛ yɛ ahodwo da aban ɛna main office ne wo number ne yɛ 0244 299520
ɛna 0266 43 2210 ofra obegye so ɛna fet homeopathic clinic nso atiafa so dia na atiafa so ya wa ahenema kokoben ye ben Geomax company 18 mu junction ne so ɛna fet homeopathic clinic ɛwɔ muntie yɛn wo ba ha enya yade nyinaa ne ye ma waduro bi wo ho a ye do fa mfidie bi wo ho a ye de ye nsa kan onua ye na physiotherapy acupuncture ne massage kwa so saa wuntiri mu atwetwew wunompe mu ya wo ya nipadua ne ya wo anamu ne rekɔ ɛna nneɔma a yɛdie ne deɛ ɛhome nti ɛmafi kɔyɛ mu bra ne yɛntwe finfiri mu yɛyɛ detoxification yɛwɔ afidie yɛbɛyɛ ne kama ama wo mo a stroke yɛ mo muntiri no sɛneɛ mu twetwe mo yɛ no ɛsɛ sɛ yɛ to nnuro so ɛde wobɛto so mmerɛwɛ wɔ mpam asikyire yadeɛ no ɛnamu yadeɛ no ani ho haw no hepatitis bi anaasɛ typhoid bi wode ɛbra Faith Homeopathic Clinic yɛwɔ nnuro yɛwɔ mfidie yakra firi India ɛna aba Ghana ha yɛbɛkyɛke wo nerves ɛndɛ no ne aboa wo 0244 58 3859 ɛna 0275 96 9414 okay obo yo akra nda se okay abusuapani pacho bedi abusuapani mfie be se nie panse be mfie nsie nie wo fa wo na na ya ye kana asem yi obi mpei na wo nto ato aso ana na didie nto ato aso wo to so sei me to so mienu ba ko bi di wo fa na de ana damte no bi di obi mpa de ana wo so ana damte zo awu ana wo bi di ade bra damte te ade obefa obi mpa etuo no onde papa etwen wo asase bi ho se de na mo twen bi da pani pa cho emra na damte te ase ye no wantimine na anye hweda wantimine ho na anye hweda siasa na wantimine damte no ankasa asase ho esa manso bi ama pise wo o makwan sasa abrels na ko siasa de didi so na ko siasa de wo ho why na makwan me wo fa no makwan nti akwasiasa no wone na anya kasakasa bia wo asase wa makwan sesei nse wa makwan ne wa anya kasakasa no obewuram akodo beebi no kire oka kire nansa ansa no amana kodo nti akasakasa ama wo mu ntem nti emfie be se nsia a obedi ade ni no na sesei de wa ha ase se obetra hye so wo hu se empanimfo no nyina ewu amana kwaka nti baabi a opani ka asem no emfie nsia ya na wa ha ase akodo ho ono ho da free emfie dodo ni nyina bepem se ebeduru suwe na wawu okodo baabi a ye ka ho asem ya na osusu se ye ne dia omo kurom ho nyina etie ye yo enti ni awo kan no se obi wo kurom ho na papa emfie du achi ana emfie nso achi kura no na wadɔ ho wabra na wofa no te ase a omo tie enti ne ya fidie so ya se ya George fo ne won na ya tiefo enti wono mo etie afei ɔtia me kasa no ɔka bibi se wona nanom miensa ye obi mpɛ ɛna ma be ma ba akɔka ho akɔkom ɔse kɔkom tui ekosi ne fie bi ɛwɔ baabi ne nkasa yim no ɔka saa kokom ma no ebi wo hen fa sisi a sisi kokom ma no na kokom no anche da anwododo mi nu pe yaso na ba ko ka ho no de wo ase wo mu nyina ewu o mawu enti wo masefo bi ani krom ho bi o me wo ma me nso wo wu me die mi ni ma enti wo fa wo no wa anya japade bi a okro no so kokom no Mr. Omeni papa na kasa wai kokom no eye japade wo ka asase no ho okay owa de meba so dua mu mame enkomo aye die edin bobo baaye se odomo a na ete asem no mu bibra na owura kwame antwi ana kwam bimpe o kase ode asase ma ne mar na wa ma wodom efie no na ne wo fa ase ya seme
no no timbi ma me ya ma ha Papa. Eno ma speaker man. Ma kwa me fatu speaker ba no. Fatu speaker ba no. Kwa me yitu speaker man. Na untumi ntie ni ye. Ma me na hote sai. Yo, ye twel. Kwa me onso ye ntem fatu speaker ntem. Na ye ne ma me nkasa. Hello. Aha, ma me hote benka. Me to nka. Obata na hote sai. Nyame adumo pa. Yo, asem bi aba yanim ha. Na asem aba yanim no eye tetesem. O fa kwa mbimpe. Wo kire se wote ase no ansa no obewuo no. Wo ye asem bi bedwasrede ya na otimu bie. Ene se oka se oma ne ma asase na wama wo no mo piemiensa ewo fie a na wo no mutimu mu. Ema ne ma no etu so nsa kora wo ho ya wo kire se nsa wo no mutu ye na na be ye den fa baako ewo sansa tuo no mu ene epesi ebusa se bibi sa akoso ema sa bre no wo fo obi mpe eka sa asemi wo na busua nim eche ne ma asase ene edane ana Papa me pa chewo asam na tsa na ntsa Entesa was say no wafano moya howo hello me waso moya howo mo ma me be wara me wafa kra na ma ba ya na me woda ana me ya ni mo atne fia ma me betne fia wan ko di kuro mu da wo fra sama wan ko ni kuro mu da ma me nso ni huni asem nti ya ni nyina atne fia ko sise waba wo mu enti wo wu mi ansa nko wo wo ema mi enu kan ani ani mu nyina tifia enti bra mi wo fa akwa ne mpanin fia so ana wo ko dwa to a ma mi bia fra ne ansa ana wo ko dwa to a no ana wo fra me ma me ade to na nu se wo sra ma me kwara no awa wo ye no yenimu ye kurum yaka entimi ma me fa no on fa mon kan ma ho na samra so ya ni ye kura bi woni tim ni atim me bra no adam tin wa wu no ana no woni mutifia enti wasra me ma me on fa mon kan ma ho na ye nyina ye ntenafe ana ma me se anka ne so de me ma me ani me wa fa no mo de ye nyina ya foto ko ya papa ko kwa de ma yen anu wo muti yen ye di be fi fia emembe mi ni na ma me nko ana yo ba anu wo mu di be fi fia mo ba ye mo ma me kwa ware mo papa wo ba ye no ni ya si fi awi ni ya ti ana wo ka sa se me ma me fa na kam ne ma na ma me so eni fa de ya mpuni pa enti so de ya kam ma ho a me ke Nenti yanchine. And was a mate. Nini paddy. Wabaka. Wo ayira we bedidi. Enti akuya mesra wada. Baby meni wo mo ma me se ka aka de. Wo mo ni diwo. Empam ye mfra asase ne so. Enti wo mo ni di asase ne so. Ana ma me se o wate. Ana ye nyira tinifi ya. Ana eda no so. Tobo mame ansa na abekọ dan so no enti ekire se papa obi mpe esre wo mame ma ye ma wo no baabi a omunidie meboa okay ya knase okay wo ko do ato ade asam nyina to mate hwase enti mo ma wo no baabi a omunidie mate ena dan ne so ma me ntu wo mo mfra asase no so ni wo mo wo munidi wo okay ena dine so ana dano so muya mi ensa samle na me wa fa kura ja mo ma no ni wa kwa wade foforo so na mo ma me ni atifia ma me hu ni asam ni ya ni nyina atifia ana wa kwa ye no o dano so wa fa de woda kuru ana na na fia da kuru tobu sese dia me pese mi hu ne se edan ne nso
yɛde piemiensa eche asare ni nuanom eno ye ane ana daabi wa fa anche no wo se me ma me ntu wo mu mfiri ho ni yantinem eye ya so de chance fa eye enti sa omontena ho omon pe baabi ni die no asare ni nuanom tunsa sa bre no ane ma me sinafo akwato sa wo de ni cha me ma me no ade wo tu sinafo akwato gu so okay ego so okay mate eno yeda ase wate yeda ase awie oba de se bibia ni ho amumie nwram mame ma osimanum na fawuram ebre na tia yenti e be ko ni sa yeah because say no de ye kan nyina no onmo omo wa hai omo susa mesremo ni dio nya se be dangredi obia ni senti ne se maame abrewai sa abre no na mo muni ho se sa abre kra no obabunu ti kire se mo kra ne enwene mo ho se mo beba wiase very good enti dia maame ne nso ka enie good obo me da se say papa yi wo asase ni bi odidi so wodan wotim de ye opapa ejapade bi sisi a ani da bi kasagu mame woni bi ebubu ye no wotui asase ne so woni bi asase no ba bi a me na de man si woni di so no wode ama ye me yenche ama ye dua koko dia no da ho a eye ne dia wode ama ye me yenche ye free opapa no ho wodua su koko okay say dia ne how ne say ba bi a yetu anua no ho no ne sekan eka ho a no odidi ho no ne no ba ye kura wo so ene aba betuo what you say dia papa ni raise no enti sabe sa wo de oye pani kura ena wo hwe ade ne so a ye ba be sei sa neoma na ye ndua na pa sika ho kamfa banana eno ye ono ne concern azisi o raise dia papa na eka no se na ne bibi wo so no enye no kore ye fa no say ye ba no because of ye na say ye na omu ntena na enya asomdie Matias ye ho de o ma Matias ye se o mo de o man kasa de enti na sa se de e wo nchen enti sa ho no de mo ma wo mu bibi a enye yie anwea na okotu ye ne yi ni nyina bibi ani wa ye ma enye yie baby wo okra ye mfa se kan to ho da eye me wo pakwa me ntwidi a me na na de ma no anu wo ahapu mem ye mfa se kan to ho da enti me bedi ade na kwa me ntwi no wuye no ena dubu ahin bedi kwa me ntwi ade ena me de ma dubu ahin no me na me so dubu ahin ne nsa ede no ko tunya mo ko kire ne se mintimi penipa mienu adidie enye den emmo so me mpadu kuru pe enti o me nkwa na me ko kire no kwa me ntwi adidie na me ko kire no enti nyame animu ni mo hwe nyame animu aka na wo mo tie yenim ho nyina ne se ebra mu kotu anwea no ene mu gold no na papa bi bie ni asase ne so bi anwea no kra wo kotu bi to no kotu bi na honom se onidi ho a ebede na watima kotu anwea ho ama mo so mo ahwe no papa wadaro mo ye ba no enti bra ko start se wo tu anwea no pe enti nke ye report kra ma police no mo ye se da bi anwea fo nkoka ene ye de kwa na o mo ka chense kwa wo fa so ni David e ho de na nya anweafo asem e ho ne ye wo asase ne pe wasem ne nsem papa mo asase da ho makofa me de koma anwea fo no mo tu na ma je hu sika me pa cho ne papa mo asase o do ba bi kura on kan kire e wo fa no mu wiye no e frisi e wo fa no mu wiye no o pe ba bi ado didi kura on kan kire ma ne sika so a no wo because onim se e wo fa no nyina ewunti aka ye nkwala enti wono se de wo ka se wanya 73 nti wanyini che ye nyina enti bibia be bia se de me ma me ka no e ye no kure me wo fa se ye ne mo ntena ye ne mo nate bibia nke ye nka bibia wo pe bibia me wo fa peniti ase ye no wo ka kire no oso ene ye do ha de ade ma wo bia ni ho aye de che asase na wo ka ho asem me na no amfa nche wa nka nche wo se tie no amfa nche okay ye hwe ade bi wa ha otamaso sa mate ana wo bibi anka wo bisa bibi bi ne o de o tam ni nyina busa asem wo de nya hwe ma kwa memre okay kwa me bebe mu no adofo ni adehye me ton safie ye 5 bedrooms efie ya kumasi odium ya ena efie no ewo kumase nkran kwantempo yi ho
baabi a St. Louis Senior High School wɔ no n'akyi St. Louis School n'akyi ɛna efie yi ɛwɔ 5 bedrooms efie hall kakra master bedroom yɛtu nsuo wɔ hɔ yɛasan koraa wɔ another ɛdan yɛ a yɛsi ɛno si nkyɛn plus stores mmienu ɛwɔ fie n'anim yɛato fence wɔ afa ho yɛahyehyɛ fie no mu nyinaa pavement kama ɛboɔ ne da fam sɛ w'ani gye ho sɛ wotɔ saa fie yi a animu yɛ afrɛ saa nɔma yi na onininia no ɛyɛ 0241 198922 0241 198922 ɛna 0548 181000 kwabe deɛ na apɛ sɛ obisa nana mewakyɛw mɛma agya abam na nka nana kyɛn me apagya no mu kakra okay na mewɔ nsɛmfoɔ bi a sɛ mebisa no medimafo ɛba clinic ɛwɔ abua kwa agogo agya tena se deɛ Dr. Time da so no na sɛm na mekan ɔpanyini maame papa ɔde time bɛtɔ yadeɛ ne so amoamo anyu ahotɔ ɛmfa ho ne baabi a wakɔde nam biara hepatitis A, B, and C, stroke yadeɛ kidney mu ha wayɛ mmerɛmpɛm infections bi tete wana wo low sperm count awɔ na wɔpɛ unipadua mu nyinaa yɛ wo ya ɛsikyire yadeɛ bi stomach ulcer bi ana wo nsabuo mu na enye se heni akora na etete wa oba ebu akwa agogo kumase ha ubehu Dr. Time da so menko obo menko number no eye 0244 77 4282 afi 0245 61 6336 dia na apese obi seja abusapani ubedi adie woni opanyin tam ti sen panin bedi adie die some banana menini ni ntokwa menini ni na monya kwan bi se ubedi adie enam se wono watena ho achenti moye bokoboppo bi se mo beji asase na fimi nisem panin entesa me kura mbedi adie no me ka kire ne se wo hia bibi wa asase no so a wonye den won kan kire me enso ebi nsi da won kan ebi nkire me da me hu anse no wode ne pe wudam no wodo nti ubedi adie yi ba bi ho de sika ko kan enya wo na wode ma no de ne pa ko he so me no me bedi adie me wo kwapon no ha nti afiduru se ye dompu ya na maba no mabefa masase ni mu nyina me kwa ko hunu baabi no wado do wabusa no de na mabusa no ho asem na obisa na mo ebe na do odi ma eduru baabi a otimi ka se enwo no wodo ye so anwe kura na mi kotu ya okodo baabi du ya buru yi mi ko busa no wo se nwo no a se manfa machine na nkofuo mu wa amina enyi no ho adi se aburo ni ye ne de ya na buro wo so wani ko sa no na bisa wo se mu obo ade mpo ne bisa wo se mu ko ho no ma hu se aburo dua ba kokra se wo se dabi mi fa me ba ma mi wi wo se dabi ja obo bisa wo wo se bi nsi woda se sia wo ka se bu se won ko bisa na se wodi machine ko won ko bisa na nga wo hu se aburo ni ye ne dia machine no na me kire na na se me kire pani se machine na di ka ko ye no anya dwuma wo mu se asase no anwea no wani enti sekan wine na machine no me de ko ye no na wo twa buro no aye ani se na wo ye bibi wo so dada na aburo no wo twa piri so piri se ni wo no na ya buro nku ana na wo so miti mi twa kontompo se me ko menkenya na sa banche wo so na mama machine ni se kokotu ani emanugu na mimi ni di na wo kasa mu no obisa wo se wo ka kire ne se o ma na kuma onto ne yam na mutu anwea ni wiea ne chefa ewo mu no won na de be ma no onni di nkomo bisa dabi menene eni nkomo bi asa why okay na me okay na me de kakra me kan se opanyini obimpe se o hai sabe oni se gunibu a wo so niti no kore no ewo omomie ntem no kore no wo obimpe ho na me kase se no no kore no wo we musu ntem na obimpe ko ye no se we na beto ne ntoa wonim secret bi e wo mba bia enti me dika bi san question se omunya kwan bi se ba bia papa na didi aduru waye bi eye nti e ba ba dia sase da firi ni se ba na wo se da bi na wo sa de no e bia akwai kura ba ye ba bo se o ye ho ha nti ye sase ye gama na obefa ni nyina
say so ɔyɛ ne ho panyin nti ɔyɛ bibi pa ebia ɔnka nkyerɛ ɛne mɛma bɛyɛ panyin deɛ mɛma ne biem nti me de panyin no esi saa deɛ no no kwan na saa so wɔ hɔ nti ho na me dwene kɔ sɛ saa bre na obi mpesa man ɔbɛwu so nti sɛ die omumienu ba ko ka no ɛnyɛ no korɛ okay ɔba deɛ bɛ onso betwam tu but asɛm we ɔho hwɛ da bia meka sɛ abusuasɛm yɛ nsamansɛm wɔ mu anuanom ehu mahunu bi pɛn abusuasɛm wɔ nsamansɛm wɔ mu ehu na utie maame ya yɛfrɛ no ɔba panyini a yɛfrɛ no yi a na kyɛ sɛ yɛka kuraa no ɛneɛ akwasi asare ne nua ɛne yɛi kyerɛ sɛ ne papa koraa de ne ma no kyerɛ ne maame enti ɔse baabi a me ma no didie ɔmo didi baabi nso ɛma mu ntu ɔmo mfiri fie hɔ momo ɔmo ntenam efie no yɛ sɛ ebubu abrabɔ nto aso na papa yi kɔpɛ baabi a ɔno nso kɔtenae sesei yabubu saa fie no yadwi baabi a ɔpanyini nachi ameka sɛ yɛsie ɛyɛ si yɛbɛsiesie fie ama animonyam aba na mmom sɛ yɛ nokorɛ sɛ saa beaeɛ yi yɛ ho aba asɛm sɛ yɛyi a yɛreka yi sɛ papa yi dɔ hɔ ɛna watena saa po yi mu ama mo sɛdeɛ papa yi wo kyerɛ wote kwapɔn no hɔ a enti sɛ bi ɛnyɛ ɔno koraa ne presence ɛwɔ saa po ni mu a ɛnka amimfoɔ bi awuram amim deɛ wɔnom pɛ sɛbe ɔyɛ mo ba ɛna ɔde ne huhu koraa na abɔ saa kwaye ho ban wɔ kwan bi so ɛnso de ama mo enti sɛ ne sɛ kan aka hɔ na sɛ nei sɛ agyapadeɛ bi apue so a yɛdi gya no anaa yɛyi ne mu anaa ɛno yɛ mema sɛm bisa meba ɔbɔ titu akora meda se ɔn sɛ ɛberɛ a yɛne maame yɛ ne kasaeɛ no wɔka sɛ wobusaa nansɛm bi maame yɛm hyere me wo se wobusaa ne sɛ ɛnsa no a ɔtuiɛ no ɔtu nsa wo se ae ɛdɛ nti na ɔtu nsa ɔse kyɛ a wɔde mmɔfra yi kyɛɛ ne maame nti obi a yɛdi nipa akyɛ ama yɛtu nipa ne so nsa sɛ deɛ ɔyɛ de sie ofie waka fie ha akoa kyɛ fie a ɔka hɔ we ama nsa tu abam deɛ maame ne kaeɛ no maame ne gye to mu sɛ nsa ne deɛ yɛtu ne na nya agyapadeɛ biara ho nsa sɛ sra wɔbɛsrɛ wɔ nua baa de ne mma ɛne n'abusua no hyɛ maame ne nsa sɛ wɔmfa ne nka ne mma no ho ne ntia ɛkyerɛ sɛ obi mpɛ ɛde saa abusua yi aka n'abusua hɔ de sɛ yɛsie na mu bio ɛnka ne kora akonnwa bi wɔ fie a yɛtumi srɛ ɛma wɔn di bi sɛdeɛ papa no yɛɛyɛ no yɛtumi srɛ efie akonnwa ɛma bɛɛma ba edi adeɛ ɛma ne yɛyie yɛgye to mu a nti wɔne wɔn nua baa ne kɔ apam ɛma wɔn nua baa ne gye to mu sɛ magye wɔn mu aka me ho nti yɛmu sɛ yɛn ho sɛ deɛ papa no kaeɛ no ɛno na nkyirikafoɔ yi wɔn mu di n'ano ne ni anaasɛ wɔn mu ni n'ano ne ni ɛno deɛ wɔn mu a ɛna bɛtumi aka ama wɔn sɛ deɛ yɛ wɔfa yɛ nana kaeɛ no yɛdi ne ni anaasɛ yɛni ne ni ti sɛ yɛ nokorɛ sɛ ɛhɔ no wadɔ hɔ da mfie bɛɛ sɛ nso asɛ nsia ni a ɛsi yɛn adwuma a yɛbɛkɔ akɔyɛ no no papa yi sɛ obɛdi adeɛ mfie nsia nie ne wɔfa no te aseɛ no owura yi wɔanwura hɔ nom baabi a nkɔdɔ hɔ da enti yɛkonya wɔ bi no wɔka kyerɛ yɛ sɛ wɔnim sɛ mfie nso mfie nsia ɛnwɔtwe nie na papa wei dɔ saa baabi a wɔmo ka no a it means sɛ nea wei mu nso woka no ɛnyɛ nokorɛ na ɛneɛ na kyerɛ sɛ ɛberɛ a wei mu no bae ne wɔm so ayɛ wɔm adwene sɛ ɛne wɔmbɛtu papa no so ano aduane agu because wɔfa wɔbɛdii ne wɔfa adeɛ anim na wanka ho hwee na wo a wobaayɛ akyire ba mmom ɛna wobɛka sɛ medeɛ mene ne bɛtwe a na sɛ wɔfa no a wobɛtee ne ntoa no sɛbi mpra aduasa ɔno deɛ ne ɔnim nyansa sɛ ɔgye sɛ agyapadeɛ no firi ne ba ne nsɛm sɛ ɛnyɛ ne dea nti yɛsu yɛwɔ adwuma foforɔ a yɛbɛyɛ no wɔ aseɛ akora meda ase yɛbɛtoa so menso meda ase but adeɛ a bɛserɛ abusuapani na akyea me ne abusua ɛbaayɛ ɛwɔ saa asɛm wei mu sɛ deɛ di nkan a ɛyɛ me ya ɛyɛ nana a ɔyɛ papa yi papa
na ye mo nso mo wofa na asem call n'anim na ọma mo ye ne nsaman eye meya se na mo hu se ya asasesem na mo be ye ne nsaman kura no a meme ya udie no ene se eye abusuasem enti hono eye oma ene wo wofa asenom ye fresh ye fitiem ma mpanyini boa ma ye ka e ma asomdwe ba denso ekoye nsaman dia na ni abusua ni mu si ye de nsaman sem ene manso twe na eba manso be se fie tie de jabeto fie very good aba ni se yie no underground works are esese ye no ye besoma petuo ye ready obekwa amwafo anka ase na wakodi sa adwuma yi yentena ho nso emafie nsei ema nsamafo renho mo asemwe ho enemo da mo beso daye asemwe ho because nsamafo na betie bi mo da mo beso ho daye na de mo beso ho daye nso no mo amfa anya dwuma de beye bia bibi besi daye so bebem omba beso mo daye abekire mo de sese mo ye ede to aso ntia nuanom mesre na yemfa hye ne ntitimu nto abusua mu nti yenhie fitiem na monsre petuo ontu anadwi na wonkwa nkaase na na motuo bi eseso otuo no ontu na yenye ne mansonsem papa yi ntene ho ase kire se ye ka ni sei se yampa nso se ya abusua de a papa yi ni hope ono nso ne ma na ebefa ena se yampa nso se papa yi meba eye ono nso de a eja tobo eye ono nso de a na nananum bite nananum bi ntoa na abeduru abusua panyi so na nei ono mo papa dam tekura de owu ye nhye da nkyei woni papa yi anya manso a de na aba nso nti a current abusua panyi onso ne papa yi abenya manso e honso ne asem no ti ebehwe ni nyina na ye hunu timpanyimfo mesremoni die mo miensa nchia